pa 90.7 yeah nyina ya mama kwaba Tofi Solomon nkomo na na eguso no na sabre mechia me ma me Sarah okay me Sarah owo Bukum Estate baby for South Africa okay mama ya me sha pa ma me fa ni ago ma me ba ko so ye fe na suo yeah ono so ye pankro no estate sa aso anopa ye oba Tofi me ni Saki ye chia wo se oba no a oye hintasem no na dwene mu do dia so anopa yin so ye chia wo ne papa nyina ma bi ntiro right Tofi hintasem ba ko ne se wiase nyina ntie se amponyom akofunu no Tofiakwa inspiration ene ma sa anwu no bae nte no so kan hintasem ba ko no Tofi you see Solomon the Solomon esi akonya so okay we share opposition yes we share opposition ni nua pani Adonija anaso we ka say Adonija ono emra ohun say so David ayemre pe na ontimi nya hwe no na ode obo no ho safo hene yes or no declare no as a king yes king of Israel na sabe na David nwi no nwi na David nwi ba no ayemre onim say omkofa oba bi bre David say on kan hye yeah amamre mu no say ohene no ayemre saa na say power na wo no abrase okay aha nti Adonija hu saa de ne pe eno so dia ka dia ye wo ma e de obekọ okay nti obekọ so dia na me de me hu esi so na onya the backing of Abiata a oye so panyin okay eno say nya backing of mo general David general ka e friend Joab okay nti ne say ne mu edu ha na emra David nso hu saa pe na of Solomon ono de ne say gun so share no say on ne be ohene good but eventually ade nyakopon ahyehyɛ bia na say bam yeah Solomon e be di ade na otu Solomon for say na henie ne be yi a age se ngofo bi a ohun so mo ye threat no yom free ho to say Joab to say Abiata and later on Adonija na Adonija de no kwa no o se nkonku no unso oye odi ne hu si akonya no so a later on akonya no be di Solomon ho no na ne yam hyehye no say e bia Solomon be ku no but Solomon spend a life but oyade bi ne papa e kan say ne heroes and empno de ne bre no say o meka no hye ne kokora bere mu no yeah o ka kire Solomon maame e Bathsheba say onko kan che Solomon say on fa sa baba wa na ma no enware o papa yire even do na David awu Hada David ezanya no so wantimi anya hwe a oluma de anya hwe no adwuma de man so me de oye obe massage oluma kakra na emra okoka kire no Bathsheba nso so ko ene Solomon kokasa na onim di Solomon efa ne se eye treasonable move okay because ohene no ejapade bi di ne nsa na se ahini na kakra obese oya na owuram na fe woje okay ha because ohene ne yere ne ba abaye oyire dia ohene ne property abaye property dia okay na se wo binya grounding okay ha nti Solomon so ni nyansa mu no wa ma ho kwan sa nti o ma order e ma yekoku Adonija efi ho enti Saki aha no nti yenhwe se metie nsem a wo kan de fa Solomon ho sabre ya aye hintasem a but e bi kura obi nhyeda nteda eye se ebra obedi ade no ne papa tu no fo se onkun krofo bi yes onyi omufri ho but efutu a David de man ne ba Solomon no ampa Solomon so yes because na on say Joab first pa na oye David etwetwe muchu pa but edru ba bi no na ase ne allegiance no free ho kakraka oni Shemaya sa Shemaya ne fa adwen a omoko fa Bathsheba ema omode eventually Uria ko wuye no oni ni mire ne planets ade no but they say David body pa but e do baby no hu say Shemaya ne e betray no okay aha enti no ne o say okache Solomon say so ahini ni betimu as angofo yi so yi omofri ho de enti am bisa asasem no
Eya ye say mpo ye kurum ha. Yes. Ana ye bibiri mu ha no. Yes. Etoda ahini mu obi nsuru so obeku obi ama na konya atim. Menim say brother me kana watemase a. Etoda kro omo ye abusuafo, omo ye nuanom, omo pre. Omfa se kan won say. But mu no no afa kwan bi so. No we yi na free ho. Solomon yes ade ni bi. Solomon yeah. But ne papa nso sa tu nifo say omfa ne ho tu Nyankopon so. Wow. So na on do nyame asem. Na enne be ma na hini no team ho da. The moment akoma be free nyame so no. Hini ne be cramble and I say e be ba wiye. Okay. Very good. Into 970 BC. Sompa Solomon started to udi ade. Okay. Now ni nyansa Nyankopon de ma Solomon no e be a tourist attraction. Wow. Nyame say mema unyansa to the sense that wo wiase tabre no any wiase be si yen pensu nyina no bie no ho obese wo ba nyansa mu a nyansa bie no obese wo Bible na aka. Wow. And indeed a daddy because na as ehemfo na omoso so to say Egypt for hene ene Assyria for hene ene later on Queen of Sheba crown so free Ethiopia so bae. Yeah. Omo nyina ba be pe nyansa free Solomon ho. Se bibi ebe no omoso a Solomon ho na omoko. Na Queen of Sheba crown de on the ono bae no ba no enso hwem. O sheda prepare questions pa so we bisa David because no atete. Okay. Na ni obubi sa ni nyina David so nyabote yi ni nyina sorry Solomon nyabote yi ni nyina no ate wo sa no buntin ko say in fact dey mete ye no krampo me ba ye no mahunu more than that. Wow. Na wo nyina so ba omo makwa o omo the gold na ade na de ba nti omo monetize ni nyansa no. Okay. They say YouTube you monetize YouTube nya sika free ho no. Okay. Ono so monetize ni nyansa no ma na onye sika free. Okay. Onim e fiti mra Yakupon bo asase bi sin ne. It is believed to say the richest man on earth or to have lived. What say? Na eba ye pensu nyina no crampo no wenye sika pa no. Solomon. King Solomon. The net worth no say calculating and nesika mu a about 2.1 to 2.3 trillion dollars. Ah boa. Ida ho de benya wi ase no wu. Now him on say ono na yes, there be more closer. The second person crawl back closer John D. Rockefeller. Okay. No American oil guru. Okay. Ono na nisika no around 663.4. And $1 million. Okay. Inti nisika no bo ho be imprensa na sem very good Rockefeller ni. Rockefeller ni oh. Yes. Wow. Tofi papa we be di no komo da ache. Okay. Aye. Okay. Papa was started as attendant, shop attendant. Branga, you be corner. Because me interested, Rockefeller. Me were interested in a story mu. Opa kura ye Solomon ya fa ne bre me. Aye. The next person or back closer to Solomon na Rockefeller. Among for Mansa Musa asem. But Mansa Musa e Rockefeller echi. Because Mansa Musa no cash pa. No. The we are seeing na be see ye bre so. Yes. Or the four watna sasi we so. The richest man in history, King Solomon. Now King Solomon no na every year be onya 25 tons of gold. Hey, 25 tons of gold na neba. The taxes are no origin man from enyambai. Na chedi are no origin ne visitors in enyambai. Ne palace wo anasa na himfia no ote na bibie ne ho ananya gold. At that David time, now silver, to say buba be gugu form. Okay. No one fast over any gold nkwa because the power that's your gold. The car power no more gold. We ye Nyankopon asori dan a waka so won si man no. Okay. Mo say na say nka David nesi. Nyame say muja won nsa. Yeah. Nti ma Solomon na si. In other words, no, na Onyankopon prepare say Solomon time no benya enough revenue, enough wealth. So obesi asori dan we si ni yama na kama. Wow. Solomon. And the baby that's why you hear dey. Pali friend say sorry them ho no. That's what the gold nkwa. Gold nkwa. Teenage na there's a glass nkwa. On the jar na adwene ye. Enti embacho fa the palace one to so mama na yen hwa de. There be we a temple no. Very good. Jatana
ɛsa so ni nyinaa na ɔmo yɛ mako 12 okay 6 wɔ ha okay ni nyinaa yɛ pure gold pure gold ha go de anything enti Solomon ahenni ni deɛ na akono na ɛfɛ kai because ahenni a ɛyɛtimi attract foreign yi deɛ na yɛ sɛ na ɛyɛ akono eso sabre no kwa na obeka say ye beka say nemri mu ani bie no ma bebre no but na hwe na hemfie no say wo ti adam create no na architectural aesthetic values in our shop yes so ono na design bibia ma instructions munfa we nsi ha munye we Solomon aho Yankopon ese Yankopon hwa na mo nipa ye odefo yes ha pa na ete ase eno Yankopon so ema onimdia ebro so na echen so ade a Onyankopon de pe Solomon asempa ne se emra Solomon start ye pa Onyankopon kwan so no nam tema Onyankopon ka akwa we si na wo se ye pa de ma me mfre no nam ninni nko na mmisa na de ope menyema no nyame kuret eheda na afre o heda na ofre no fre Solomon ne nyoma no e na nyame fe keke hwe o se akwa we e se me ma na de me mfre na mmisa na in other words no de test Solomon so ahwe okay busa Solomon say ope nimdie a obetimi e de discerning mind or de betimi abuni mind and Yankopon say hey asema obi say hey me de sika beka ho me de cars beka ho me de ship beka ho me de alupli beka ho just be bia man ni paye on the all other things me de beka ho and so na one free kwampa so no ba wiase o ni papa ni maame na nya kwampa so but eventually Onyankopon use you nti Onyankopon na no nkyera nhwe ekwan no ohwe nipa no the personality no ene wakoma mu na ode adwuma nti Solomon adidie mu no na aya akono because na Onyankopon na tie na chi okay ha nti on se nipa se o ko wanim na ne o makoyie ma no na wotinimu ye ode na wo ye complacent ano ne asem ti bedu be on se Solomon di kan ware in fact it trim popa ode ware ma bebre ni say ode create alliances because ne mpanafo ne yirim num nyina na omo ye ahemfo nom emama okay ada ayi no okay yes nkrunkura na omo twa ne ho ahia no the first person na Egypt or Egypt ehene baba okay nti onya support from Egypt okay Solomon di ade for 40 years 40 years in mu to kwa ba ho kra nsida ewo na mamuom ama awo na mamuom but na oye the most influential person awo ne sister era because na owo negotiating skills say ye nipa edinkita ho na o sa skill no okay into oye ya ma obereni supreme omu nyina no be tumu say Solomon de oye nipa soronko wow into for 40 years awudi ade no o man konda ntokwa nsida asubuje nko prosperity che say na any trade adwadie ne dakam ti Solomon ware ma if I say ma be 1000 na etwa no ho ahia himfo no but na question me bisa ne say ntinanka Solomon na ne refi se Nyankopon na de ne bisi akonya no so Nyankopon na di nachi se wo pese unya asomdwe a Nyankopon na betima mo asa asomdwe no na nyi nipa wa ho odin okay obeka se adenti na Solomon oye Nyankopon nipa ne Nyankopon ma no akonya se onye de ope yeah enwe bi wo ho a Nyankopon ma ho kwan but na enye na nhyehyɛ no yeah eventually Solomon ahinie no emuchi 2 matewase okay emere ntimi bese me moamo ano Solomon ahinie emuchi 2 mienu ebedi hono Solomon ne ba e friend Rehoboam ho yeah ena edu ekudi Jeroboam enso so ho na no say Solomon eti ase no ena Onyankopon ehira Rehoboam yeah Jeroboam say okay events ahinie 10 no akodi no ote sa asem no pepepe ne also dwane free Jerusalem ko Egypt ko tena ho because wan hwe na Solomon akuno wow ono ane ba no da bi na enye ono ane ba Rehoboam na ne ba wa hwe Jeroboam okay Sompa FM afutu a ne papa David de man no said the moment a wadwen wakoma be free nyame ho no ahenie num ebeba fom no eba mu ha because at that time na ne yire num ne omo abosom a na omo som no obi a free ni kuro mu ba
Odeba. And a Solomon so na oye ladies man chese o ma no kwan so omonye de omo pe eni nti o mo ho kwan mo so o mabosom na o mo som no o mo de bai okay ebe som e wo ho tinka kan se eye oba en wa ba himfi ha eden ya oba benya mawa okay ha mawa ni nyina o de sa so no be show mu okay sa mawa ni nyina so ebenya bia memmo be ware omo enkro omo be wo omo sa nti na tre ade so anyame chiri no ade anyame chiri kura no Woman Yankopon ka say ma Solomon anase Israel form ho mfrafra mo say idomfo say moabfo omo nyina no Solomon nya yere firi ho Sompa FM ono na dwene de no ode 45 ode J like a man so ode bot na hinie no ho ban say be ya wonya opposition bia gofo bia ma me konfa no so munya namfo because Tofi so yo hene wo jata kurum na say me mabe ware obaba so untimi fan to come for because this year me ho dabi enti Solomon no for political reasons enti esa adwena na ode fama no eno no de fama no but na kono so so ho okay na kono so Solomon de ade ba ko ana na any weak point pa na kono hu oba na so ho fa o manenko and it is believed to cross a queen of Sheba na crab by no no way but when say queen of Sheba obetie ne nsem obeso tie nyina wi no koy okay nti akra one Solomon we nyina no am back to Jerusalem okay or the koy ha enyo no nko a ma na aka ni nyina do na to fe na mbisa say say wo ye oba otoso 10 na dru su say so Solomon ho na se bi do na se wabu nsa we dey ene obe force Dabio, na say be kwa me wa be dru so no because 1000 na me dwene calculation bi say for ne say o say kane no so no before so obeba wo hene ho no yes ye de pomana e be frɛ exactly enti for ne say e bia e ma no say o ware even 700 mpo wo de ne mpra fond de yemfa ne say wo de yemfa no nto nchen e ma o mu gitum say Solomon ware ye no yes 700 enye 70 na enye 7 700 yes enti asembisa ne say se na eduru me so na me ba abeda entwa me so nko me na me di kan a 700 nensa no ebedi mfiedu do sana masen aba say na 365 okay enti 700 there say would be 2 years almost 2 years and be say duru so and he say okay what twan na duru so na say wo bu nsa ono so de won men ohene o men ahimfi no kra de ya setete no say we be sa wontim o men na say o say 4 years ndi ano sa no na me say adwene say nti eduru obi anaso a sabe Solomon be den onim well ebi o say ya adwene mu ne ye keka sanse we but ebi kra na betima ba say man bi kra ho na wonni mo din kra okay what I say but ye de o mate say nkunya yere yes ye do maka aka ho o say oba na Bible table din pa ye nama yeah and then Bible table din pa o mo maka no nyina wo but ya should pay attention nti betima ba say man bi kra na ahimfi ho a Solomon no kra mpo hu say gewe kra za o me yere no ho and am fi say Solomon nkasa nso na betimi ayi say ofili wa emfa woni say na atoso 70 kura na atoso eyi obetima afro eno anso say mo fa poma nkonkofre eso mesi mame yes and on there now it was a ladies man Solomon wo about the man dey uncountable David na means wo 18 okay and say no papa wo 18 I just imagine the Solomon be wo Tofi if I be me blame Solomon moja okay because David were ma 8 Jordan moja na wo Solomon okay nti aya na den say ade moja no as Tofi asma make ultimate oh yeah ade aye moja no aya na ho asam ka na din kakra senye nyankopon nyame a ontumi enti na enye wonwa say Solomon na opem ma asem sa enti ono upgrade ni papa ne de no pro max version of ne papa because imagine papa ma 8 o papa ma 8 na o de na de wo twom eko 700 and so de de we international enti in fact Solomon emma ho kwan ma emma no nya na brabo so influence ma Solomon ebewu no na se na won nyankopon ben no
na any ho. Solomon wo ewu 931 BC. Tin's 40 years for pepe 91 BC na Solomon we ye. And na hini mu che. Instead of had lesson pa mi share and say. Enye Solomon nko on say Samson e ma semunti anko wie ni yie. Yeah. Into we abrantie ofi so gina na so. So nyakopa ma wa ho fe. Yeah. What 6 packs and everything. The beer map be a will be. Yeah. And to be taking advantage now they are massive. And go you. Yeah. And go you no matter how what started ye. Okay. Solomon started ye pa. But then ye. And ma hokwa ma be changing the bibia. It is a who to who see a map mu a. And ya de a bre will be a new bibriase. Yeah. It is Solomon a friend is na this one ne nsɛm yɛ adesuama mmɛma bebree onyankopɔn adom wo trace watimi akɔ school wo medical doctor wo lawyer wo businessman successful one to say me nua Kwame Asare very very successful businessman sika wo nsɛm hwɛ yie ɛna wa ma mmasɛm ama because there is that tendency say because say wo sika deɛ wopɛ biara no wobɛtumi anya ne ntino wa hwɛ yie a wadwen bɛ so ɔbaa bi a wopɛ biara no ubenya unim say ye nyini no omo say ye nsua de pa na ye sua de wi ni nya ba bisi a ma na beba sa de ni hye nipa bebre tinim. Yeah. The money will call man and kasa to come into sa ni hye say o afi menyeska into what next na say ma sem na but yes ochina wo ho. Okay. Ochina wo ho bibia so betimi asi. Okay. Inti Solomon na ahode bia no wo bia no pewa asase so bia na nka wetimi anya. Yeah. And so oma ho kwan ma emma dodo no. Also the intention was political. But the we ase no akono so bi na hini na se. Ahini na ye Israel abusuako 10 12 no. Maka bomu no. Ebe 210. Ebe 210. Yeah. 2 ni in favor of wa bre ahyehe ukuro no. Yeah. Onu ade ba kon so ha ne se na o favor Judea na ofri mu no. Yeah. No favor mo pa. Ti say taxes are or taxes o mo no. Na o mo nka ho. Okay. Slaves and as laborers are no mo ye adwuma o mo si temple no mo si the palace na o mo nka ho. Okay. Nti ema ya obi ba the other tribes ni. Okay. Nti wo say me ka say emra Jeroboam enso so ebeda di say otimide ahini onya support of 10 cities na aka. Okay. Nti na very easy say Solomon wu achi no dodo na akakodi Jeroboam achi. Okay. And na Rehoboam so no in fact ne papa nyansa na no wo no wan fa bi David. Nti tu na bedi ni nsɛm no kra no ɔyɛ no kokwasa saa. Menim sɛ ɛyɛ wɔno na nyame bufu yɛ otutu ni ma ni ɛwɔ n'anim no osesen o saa Solomon ba no. I think say me what that story no ho. O di rough ama nyame bufu no ama n'anim no so. Yes. O gina ho sɛ ni etu ni ma ni. Yes. Yeah. Because on say one acting wisdom one na ɔyɛ mpanimfo a na ɔmo ho a kombetime tunfo no. One for more advice o. Oh. Okofa ni boys young guys no advice no kofa and then this one go really nti Solomon the richest man in history. Yeah. Ono so na ware ma bibiri but the ma bibiri no ware no so no amwa no really the Tofiakwa wiase no betimi start yi pa we no anyhow but that's it. I was for what a prof enkana enokureni anopa yi no media manya hwe no nya hyase ni hia awieye eni asem sa na ye nana no maka e de ato ho mema bibria ahwe fom mema bibria ne osre no omadi no ode na bra boda ne ma asem na awieye no fa Solomon die etu ho fo my own say traders ekurukura manfo last week me catch CEO ni say onfa bimra enti my own say aso panyin di ekura no ma mero di ekura ho Kwame Asare di ni si wono odabi Kwame Asare ye late enti enfa ma no enti onya bi abuja for traders company limited and omde traders charcoal powder ba mami ntio Tofi sa charcoal powder ye buy a em say enka aware bebre enka bantama enka aware bebre aso
Yes, because last week na me kasa mfia no efra ware mu nyina no enumunka a wo ya no papa no anase maame no mu ba ko enum nyenya kama ene how nyina to atwa traders charcoal powder aba uzo otimi di big glass mu di nso am mix na one ha apart from so odi twitwi o fire unsu kra detoxify system ni nyina yi untini mu asisi ne bi aduane ayedie poison wo mu na yi ni nyina free ho in fact traders waba ma yi nyina na nyina nso so enu abi na ye use nti se wo se no kra na emu ahya se brown afa traders charcoal powder ne bi etwitwi o se tete no na ye na nam no mo nya ne o makwa o mo fa brudua for example body tree ha no mo de bidie aguso na mo de twitwi o mo se eno the abridged version and traders for the abano nti yi gas in fact mo amonso so mo no nsa na munya hangover no mo num bia eno so bitime yi ni nyina afiri ho ade nche no na wo ye kama pa obitimi akọ adwuma kama se wonum aduru bi na se aduru no so etete wa obitimi anom traders bi eno so kra timi ma o skin no so kra ye fe ha nti se me o tv no so na se ehun se me skin aye fa traders no so di mu akotene ye pa nti eno me show on se ntra okwa fa traders bi na so fa di dwuma de be twitwo so be no de anopa bi akra wo so ria mix bi na fe nom na ebetimi abo pa ebi ana wo pe omo ba bi omo wa omo edum ana ono asokore mampon asokore mampon kumasi he ya sa number ye go screen so yi ana sa mo amuti radio no mu ntim be bo akire mo 0243 943 413 0243 943 413 last time 0243 943 413 traders farm enterprise and this are edui e buy yenko jo apel ho international yes jo apel say the krum ha dey on the heat resistant wires yes abakrum ha say cables na dey ye wada ni mo hye yes ha enti se wanko jo apel ho a o dan na wo si wire na wan hwe ya che wa pese dan hye ai wo be say wo japade no so iska ho den fire service so mbetima be draw be ba kwa na nsu ni tie normal but cables are do nyina 1.5 mm copper wires to 16 ekosi 16 oni nyina bi ho na o favorite signal cables ho dey don't go there no dey wono ne dey no say dey usomu a ne quality ne sitie no masa yo apo dey yankopon nhira no ya da na se nyame de ne bedom ga ya enti contractors ahodo nyina electricians ahodo nyina mpa show mo ko jo apel ho na mo nkoto mo nyoma no mfa nko amamfo nyuma amamo eno kran so be more customers because nyoma ne ye papa pacho fre 0246 90 58 98 0246 90 58 98 and I say 0543 93 45 50 0543 93 45 50 mo amuna madum no mo ko Japan house ho na opposite MTN PZ branch ho no RCC taxi rank no na ha obenya jo apewo ho na moni eniga okay ora jo ma me ncha wa no pay me da se nyankopon hira me ka me da se ase odi abedom Ghana fo na oboayen nukure ni me de ansa na me bo bibi hu dawuro no me nya bre yen hwehwe mu mesrew na maka kire se titru mu amawa amanone a mu si fie wo Ghana no ka kire nipa a wo hwa wo dan no so se Tofiakwa se won kodwo apo ho simple wo pe wo dan ni yi ase de abruchire wo kotran ho a onte se gya tototo ba bia basabasa no me pacho joapo na akofa electrical papa niema edi aba ko joapo ho na emoa okay abusiafo odi for Samuel aba enche na o transit ma Mary bacho 30 seconds na I'm say to Solomon you to femi dase prof nyame nhira ye make shortly afa hon say mrantie a mutie yen emma na ye wo ho sa no emma ye pa o but emma sa timi ma bonsam ewusu ye because
women subi or emema women are attracted to fame. Okay. Say obebia bema we are successful in business. What you ding who sika dear no matter who you found or structure and found there or we are attracted to women. Hey, a popa na dia maya no pese. Omo beba nkasa. Found ni dam kura wadi. Found there said your otie bia fame ene sika. Hey, women. Yes. You have to get full knowledge of that. And you are your friends say lumba or born or say Ufie for ya wa say map me. Oh, because so here we fair said the prof 2 ways set the color or that TV no so no fair pa. Yeah. Na obebia wa bonti ohun bia onya wa ope. Omba be 12 years. Aye. That is why I wo be ma no na wo se wo ma wani da ho. Ma wadwene mu na ho. Na hu de enti a wa asase so na hu bra. O boni ba bia pese wuduru. Enya sa emma no besi wo kwan be ye blockade. Omomma wa brabo enkoduru ba bia esese odi eduru. Me da. I pese wan te hwe free show yi mu a ma Mary so ye be ma. Emfa ho se wadi dem. Emfa ni pakora oyo. Emfa busua ofiri mu. Se udin sika. Oba pel. Wa wieka. Azobani. Tofi. Yawo. I don't remember me was you. What kind of simple but I what can you do? Experience. Yeah. When you yeah. Only peas one auntie. Science of mommy. Yeah. But Tofi me hwe baby foforo. Asemi wo twese mu a Christopher Tai e de adwuma ne pa ne manyina ye huhudie. Wi ase ne makora. All is vanity, yeah. Itwam ye de ko hene. Wi ase bese am ye gya na ha. But nyame kuro ya na ma kwan ma Solomon. Yeah. Disi ka kokko pa hihya hemfie ni asorofie a wa hu sampa. Solomon asorofie ho to fi du ho ne ka se transform bompa ya nya wodin. Adenti. But ura sorry pi mu a o transe kura na edin akonya kura isi ho o transe na edin oho asa Christosum ananya mesom ya fa na se nyame no ayesom no ade efe na ni nye ho. Okay. Na o mfa nye hwe. Okay. But in Bible no hwe nyame ka se no wanya adaka unum so o kire ni dua pot ya ope. Of course. Apamadaka so sa nyame kire dua pot ya ope. Tinyame so kanse yenye bibi ma no a o kira de a ope. Okay. Na de no so o kire papa. Yes, they fair. So hu we say apopo bibire buo we buo kwa wo mfa keken ka mfa nye we. Yeah. Open beauty. Nyame som nyame pa de efe. Yeah. Ti se wo bobra iro hu bobra na pa de efe. Okay. Na eno so boa ma Nyankopon kura hu sampa sabi. Wani abi nyame pa mo wani abi no mo nante. Ti asorofia hodo mu titiriw. Mama ye momode na ye mfa sika ni bi nsiesie ma emunya fe enye nipa kodo. Yeah. Se ye duru ba bia ye betumi ato ekon e de abobo aso da mu a. Mama ye nto na emfifiri so ntema yen. Ye duru ba bia wo se etumi tile aso fie ye kompa mu ne ade a yenye. Wow. Mama ye nsusu ntradan a emu ofimu nsum nyame. Bro ba bi pi we wura bo okra fo mu mfuturo. Yen caste ho na se by force be a person chinchina ukonya de obebo mpa so ye hwehwe ani na se wan hwe na obi na dwen se wa ha ese ana se bia o de hanki kura egu ho na wabu nkudojo na se wabu nkudojo ye ne dia ni pere jahan o ka che ne se umunyame nti na oba o sa how wona o so ma de na ye yie na eye ni pa akono so obeye fi se jame no aye so no heaven na aye pa akono so de guru na ahyehe ho. Yes. No obi a ompa de a first a wo se ye huhudie obeye de guru ahyehe so ada na kura wo de ahyehe mo ne ho no so na da ha no mu difference ne say difference e ho first na me da se me nim se da ko Tofi nkomo ye benya bre e wo sa ne ma no minister olumai papa na me sme hwe the business side of Solomon yeah sano na obroni Friday bi se social capital. Okay. Ye wo nipa bi wo ha onni bibia. Yeah.
but anɔpɛ yi ahintasɛm na mmahu sɛ wisdom is a capital. Yes. Nyansa nkasa nyame de ama nipa no. Jetire. Enti mebusa obi a nyame adom nyansa ne nimdeɛ sɛ, how are you monetizing your wisdom? Obi wo nyansa ɛwɔ sɛ otimi di edidi ho. Yeah. Basa nipa no te hɔ sɛ oni dwetire. Enti anɔpɛ no sɛ wani ma ho so a nyansa nyame de adom no ɛyɛ dwetire. So papa wo no anhwo. No ma nyansa fa. Ano abobra ne beyi. Ano. Enti anɔpɛ sɛ wani ma ho so sɛ bia nyansa nyame de ama wo. Nyansa nyame de ama wo no ntimi mfa nye bibia. Yɛpɛ sɛ ye obi ho a we university or ideas ne ade or tenase sɛ obi be fa na adwuma. Meanwhile wisdom nyame de ama no sɛ o implement a ebetimi a create funds any sika e de ama na bona bra. Ulma medase minister and out in Kano nyansa nyame de ama wo no dwetiri kwame ati saying nyame adom ne ho ye papa. Okay 1 minute on say ne maginem pa masa I don't think can tare wi ho asem ha maka kire Candy college is around my unu maginem nene wa uhwa wo me say o chain former president Candy college what say me o ma me ho ayefe kwame na meka say unkwa untimi nkopam enhye metena ha meboni pakrodi no oba ha dia me na me president ndi wo pese wo ye ne saade a wo kwa aka chen say ye yes madam yes madam yenku yenim Tofi kakra me pese me de soso ne say kakra bi hwe obi a why business bia na say wadi bia na adwen ye adwuma. Okay, because so why do na nya adwuma Tofi can be bia unya wana untimi nkotu da. Okay, because eduru be bia na opese bia wo free e bia wo na akọ the next step a eniema ese wo de wadwene hyehyɛ. Okay, ansa na watimi akọ no Sompa nye FM. easy. Okay, Sometimes obi ho a obon so wati baabi ene kra afon abai na ebia o miemi afon so obi hu a ya na ye ne se udi agro ba ebia fon na o miemi so no adwena ehona ni business ne o yefa and also hu so obi ti baabi na din bi kra wo chia no wante na ye o se ebia na de na me chia wo na wanye so adwene ne calculate bibi esi so amena free baabi a wo no. Okay, akọ baabi. Okay, Ena Tofi ni nyina so kobesi adwumaden. Okay, because nyame so no ne bo sikani no obo hiani no oba agefo de a opese ye mu ba ko de ne kese de ye bia no ye nyame fe. Okay, enti de din ne be ya ye beduru ho de bia na me ka kire nkofo se adum store ankofo bi no wo hu se wakọ adum store ehun si atom da at the bank on the ato bank muda and so obi wo ho a wo no ankasa dwuma a wabie ana se ba bia wo ye adwuma dem bia wo pe bia na wokọ oda fie but obi wo running store wa dum masa money 80 da no wabie ni shop because at man for ba e be to akọ enti se wo bedi yie ne se nyame pese udi yie a this wo di adwuma den kwame me da se kwame asare na otene nkane ne Prof Adaroma or the Solomon abawiye makache ni se onhwe Rockefeller mame na obi a wagidi pa sikam ani bibia mu no yebehwe Rockefeller so ho asem dabi anopai shanon so se odifo Samuel Atrase akra me hu na ha chakakra ye wosimadu a ye bedi nkomo na ewi a ene Tofin komo no we won komo bi aye bidi Sompa FM watu ni din kumfo domfo ene Tofin komo no topic ne no kumfo domfo edi ene no Tofin komo no ano den sama catch ro se matu ni din domfo kumfo ono adomwa obetimi asen akumu odifo asem kakraka na matam dia beto ho ai ene metie ni nyina sa na se ke jam no ni favorite show no
Okay. Now what to say? Nyamiadum. Say ya wada na me hwe wanim so Me could di Professor Kofi Abraham na na travel singer na we free no. Oh, okay. Na free when me say sister no ni kunu so ne ejabe ya no so boban. Okay, ne no de odanwum tufuo mu. Nti ne mani nyina so bobon boto nwum pa na ma na no ni ha no uni omo no omitie na miti o se wa okoto IGTV bi 2 weeks ni kan ni si abonten ti menim se wonzo no oniama bi akokam da ande bebre se be ma de osi mam se saa na ne yekọ ne ebe bi ma ne be hu de be se hihye na ebe hye afiri ba bi achiche ne ma okay ti oniama akam da ntokwa bi si ho ede apart from drink na de koye no oniama bi akam da ho oh na ugusu kwankran ubeja petrol to na sa no apakika ugusu kwankwan de abeto amatwi mamadi o ya no mbo apa na asemo akukodura amatim ni twi mamadi no nya ize o enim su anyini otisi mu kwa na so ba 11 years ka so ntwo tafu asie ya na African tampo ba na dwo na beduru abeko no gina ade onzuro he so obeji bibi se ma wa kukoduro papa ni bi hai hwie o na nka we man tensi di some fan trade no at 24 cities onso so onsa kwotwe ba ne se o ma me be yi enhia kwa so ansai wa o ko na o tene mo ba no wa chia ade mo kokoduro wona mo to aduane na o mu nim ba bia aduane panso wo so mu ta kudi okay de we de na kwa o se yemfa o se sai grade bi atwa kwa nim nti esi ese onim ho nyina anye nyame a wasin okay yemko ashtown so ho na onim ba bia so what akudi eti mukoduru ano e no ma on to aduane a oboto ultimu trend on fa ho ni duru na no so na abati bibia firi ho hwe nso ntare ho ogono na obemu ato na manti ko ne be ma iso the bra Frankie die when is a bell lady okay I was for kejam na I don't know wa kire ma kukoduro say ufiri hin na eba na ka kire oba wanya 11 years e wonyina tafo asie ye ntwen wa oba baba no gina won fa ho say to da kro oba bitimi hwiri tena ba ma bi ka mu a onnim ne da e bi ne o Fox FM ye meeting ti ye chere pa ansana ekobo bet of kra ye pon be 10 o'clock na mrante hin se nya meeting ka na me drew on the round ho na ge bi ejame na ya no praise for brave bi ho mi nya no na ka kran filling station no ejame na mi gina no da mi se portrait about na me se for no afo na me se blue glass no ru na me se lock na me se waji mi o se no me nyina bere no wasi afo no akọ ka na chi o hweso bi ka me ho na me se me nkwa akra no mitima ya de we se makosua mi kokum ubohu kamdu o de brema mi sinam se me mi kokum me nyina obedo besi na me ko anam se wo mfie se 17 nam so ma me o so ofie nam so ma me o de ba kuma so no ofie obede a was mbeji ade nam se we na ma me to no nam se obede o wo de onim krasi ekunkum nipa asemo Olivo Onija akwa babiem ye nua ye wasimadu ati ene nso no unse na me kasa ye wie show ye bi kra ne ye wie 10 because ye pese ye call off kakra na ye nsisi kakra eti odi me hu ache bacho last week me ti say oba say wa ne birthday wo de so nya abotre we nko ade me de me ba we de bi frika se me ba che but we de oba say wa o birthday gift ni say wo adwuma mu an me pie ho oh wonderful ti wa hima ye mo tiri nkwan ye se twe de ampo ama say obemo akokoduro na de ata odifu achi because be ma bia no okoso a yiriyira oba bi bompaye eta na chi de oba say wa de wo ye ma odifo ne ni so ye nyina ye wo odifo ho ka kire wo say osoro nyankopon enhyirawo papa ye nhwe o numbers no ansa manja na amebensa na de number ne betu dwana eja me de asemba ko bi tu atiefo anim na atiefo nso de ato anim okay so for reko wo say
wo gyina tiefuo nyina na em okay ene wo nyankopon asom no se mfonsuo bi a waye bia ene fache no enti so ayo mfonsuo bi a fache no no di wase wedi na bi oda se dia tiefuo nyina e pa wo chew enti se bibia wo ha ene sofo reko se me tie kura wa flash me ja dia wo ho bia ndam na bibia ni o enti se dia so wono na wo mafie wo se nyame ya adom a wono na mafie me fa nto tiefuo anim ma no ansana nyame ya adom next week ene na ba enti se dia tiefuo nyina so mo pa chew se dia da bibia ni wono na mafie so me dia me oluma me dia me aja me timba bi enti me de beba fi mate wo so me mana kwa ba ai se aja me de beba fi mate akra yanku so ati ase enti aja yanku eni yo tafo numbers no manager say no aja ya tie asim okay numbers ni edi card ya tudwa ehia me pa na manager wi am de ade be kire okay on say manfo a omo hia business no America okay ti no say de ba na eba America ne Canada no nti aka me oh de na de abasu kra wi eti on say ya na ebi mu ekoma agent fo bi gigi wo musika dia na pressure ba na kofa asama ba ya nti say wo mu pa wo mu mesi wo so na fa wo mu bra okay na de opa America and Canada akwanchire na Schengen okay pesa na ankasa okay so wo de o mesi wo so ra o mesi wo ankasa wo so okay o besi wo so a wa fa ne lead ne fa ne bra ne entina se na de wo bia yenka okay na ewia na eja wo de bibia won fancy wo so bibia ye ready a amko de mi uba mi hona ukase obi nye visa ma ona nipa ni mi hu visa no a usika kra ma mfa ma no ebi na nam de kire shaki me ma mfa ma no because yeah braya bredi ho no ho enti man ja say ye ne din ni hu hia ye kuro ha ye din ni hu hia ye okay enti nya afi na ye we say ye din ti na ti bibia o ya mi hire da de aka ni say bo she bia o she bi na ntimi ni so enam kwa mu ba saka de wo a onim se ye di ho go wasi enam kwa mu ba o say ya me nipa bi wo so amran about na na ya kai so okay you know say mi boni di tinana ya oni etwe ya ba ho di odi for yanko numbers ne so yo manager number is 0246 0246 0246 0246 66 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 71 17 050 050 45 88 454 050 45 88 454 0578 40 55 19 0578 40 55 19 manager you woman she ahembobo ano okay ahembobo ano heya okay tumfo ahembobo ano heya sentiment let's say kumasi asem ne yeken kumasi asem ne yeken be bia wo hwe free bia na oti free bia ya wo kumasi de hia ne numbers ne se wo be free man shi ahembobo ano mo munim kumasi yi ne kura de obi wo kura mfa number no wo kan no oba traffic na free wa na akwa ahemfie no traffic na se ho a okay Kesben say abrosan kese na Jaba family house no so ya abrosan efe pa okay ene to aso no enti so free Dr. Mensa na eba medical duru family house no so ansana what do akọ Kesben de yeah so free ahemfie side so na eba beduru Kesben de no so first ansana wa ba family house akọ da one way nti untimi emfa ne se so on say minim ho pa unim ho pa men ja unim ho pa ti de na ni abere okay men ja da bia me kasa de na ni abere on say ese abrabo ne na fomo dabi wani mere ya untimi mo so yeah de na ni abere me nipa bi akwaje visa na no akwaje baaye Tofiakwa so yeah no me say so ko gogo no nya cancel ni din okay no de send me na me say no de ne picture send me nja na me say he cancel away so ko na nim no timi fi so a nyanya me na frɛ me cancel away a wanya ne picture ade abrɛ me no se ukọ nanim
nja cancel ani so okọ na nim na se cancel wait me refuse a visa na dia wo dia otibrofo dia opa bi akasa won't me refuse da nyenya me ne frɛ me nja odiro nkoma no amana multiple 5 years yes wana who say yes di fujuma na yewode ya frɛ no yewode yewosua okay eti manager de na ni abere yeah menhia hembobo na kyena yame adom akokɔ de ko baabi amekɔ ye bi amaba okay mian kasa maba kyena yambo mian kasa mete ho menhia hembobo ano eti de na ni obi a ɔse ya ɔtɔne ayento okay obi so opamu afiri obi ho obi se sunsum ne beda o mana kɔnma obi se na dwuma ayɛ basa obi se yare korankoro ha no obi se wone de ewiase de oba ayɛ no obi school adwuma ade adwuma onya bi nyɛ asɛm service asɛm ayɛ ka obi akɔ embassy be 5 times ni nya fi su no anya kwa manager obi abusua o demu no abusua ni nyina efa baabi di yie be efa baabi de niema nkɔ yie die ntina nka abusua ba abusua kro na dua ba ko den na ne we so na we de asuru prugu chese ohun ye de yale ato obi so ama na kina ama ne hu sika nyina sa okɔ hospital doctor senya hospital ya de ye hunu ya de kro yale no so hwa na e ha wo manager edama ties wo so krakrakra wo de hye no wa ye krakrakra oni ba bia wo de ne fa wo de ontimi ma sa krakrakra bia ontimi nsoro mu twane picture fa to phone so keke na fa bela menhia ahembobo na jaba family house eti kyerɛ nyame ya adom a ampaye bedwa wo family house wo de amese adanse a ekoso no ani ya adanse a ekoso wo family house no akakra nko amete kora na kyese ebuna adwene ne tiase so nti de nani abere ne ehia no eti fa number ne sesi omse odifo ni ha odifo atukwa na de maba bia me ko ye bia maba me wa ha eti no kyerɛ nyame ya adom a ampaye bedwa wo family house kyena mi ankasa mete ho anopa 6 na maduru ho kyerɛ nyame boa problem be na ade be ba abɛsa ade asai okay ensi kyerɛ nyame ya adom a manager problem bi ade be duru ho bia ɛsɛ nyankopɔn fa yeso solve ma wo enti wonsa ankɔ na wakɔ akɔtɔ amanim enti kyerɛ wa ama ye ne ho no kyerɛ wa ama kyerɛ wa ama efiri kyerɛ ɛkɔ no mete ho enti kyerɛ wa ama ɛsɛ waba maba manager maba yakwaji obi sama ne aba okay enti no de na ni abraka wo de no me de se min kasa o me de me se min kasa o okay me ma edi o na me hwe odi fo o ma edi manager de na ni abre edi fo you want to come na ma BB Collins boy wa BB Collins come na ma nya awura ma badu ne boy wo da wo kasa won kwa na nim BB o ho o de kasa o so wa fere manager ani ewu eti obia ntumrika no mra obi o ha wahwe oba de na koduru baabi afi oba na mfa wonya hwe biem obi ye firi nsem hwe ye ne ke Adam fo bi o ho we presenter o ana wabo oba ho kade na koduru baabi ana boga bi aba na woje na firi nsem boga no wie kura wasa ache no o chi ni tum o ha no fro tum tim me yim nam de hwe o baabi wa yu wasa ache na tum o aha wono oba oni na wo mienu o boga na ba sa gina firi ni nsem anya na nko oba bia obagi no oba bia so sa bibi ni hunti yeah hwe manager obi wo ha so mbetena TV so a na mo preach salvation salvation be na kire se nipa no waboa na ma ne ma akoyi ama no na waba beto correction wo say say scanning ko heaven say scanning ko heaven hia ne wo kopa dia wo heaven sa asem no kra de nkeka na wo hia wa wo no kra na wai wo de ko heaven wo say heaven so yese no kra na de ko na wo hia wa wo no kra na wai a de ko heaven na say hia kra nti obi beka so bi ko heaven wonko because ato mo ko didi obi afra na wo ko didi ejam for number dey dey hear me pa number no 0246 0246 0246 0246 66 71 17 0246 0246 0246 0246 66 71 17 0246 0246 66 71 17 050 45 88 454 0578 40 55 19 yo kumasi menhia ahemboboa no jaba family house enti de nani abere ne ehia no manager enya de obedi agro how bia wo na mu bia no
for ni chere ahembo no na menja masaka say emfa o sika nkomo obi kwana shema bi ma na mebu kwase ya o be say wo de fa besi mani jaso so sura fa besi mani jaso okay na oni mani jamra ne entena se America ne Canada ne Schengen ne dia ya ready okay mate odifo medase ke ebema sere kwanya bedamu ide ye be kwara o ye kwara ye kwara na se be ane aka ho preko se ye betima akobi ye betima akotra ha ye pedodo me kwa mma bi me kan kwantia anake menu mi ni pa se abrochire ate woni se ye radio a na menja ka sika ka ontimi o ati umia wano so umia num cigarette chere ho akwai ke be ko hina me da men ko be bia mini ago fiam fon sensa na o ka kire se me ma minu ya ba ko se sa to no be na yeso se fra bombosia na ma me se fra kra to start bosia o adwa be na we o se anti umia no ma ne mfa ma me won dia ono akwala no na yeso obi mo no bosia me ma mo ko anti umia no ma ne mfa ma me o so be de we o so umia no ma ne mfa ma me adige ya nhwa sare ya kan be sima mienu miensa so no ma mentio na yenko no nyina no ansa na no menu am bia na okwa so hwe mo pa e friend na ma memfa happy birthday in advance ma yenu aba na wo mampon okay mampon agent house okay opposite pm o kasa na ibe hunu kan na ofin so asema nkan sunya adwuma tire ye wo antia ma ho antia ma ni frofin so ampa ba me okay ye kasa na obi hunu na bibi ntine se wakodi mampon na ye ma happy birthday in advance e ukuada na ebeba okay mate bema me da minim de ntia yi se mu pa me ye kasa se yesi ansan no ayu se me nyame am ya adwene se ye mfanye bibi nti utwa nkontomo na kasa eta ho kwa na adwene na kire se ti ansan na de akwa num ti se wa adwene kire de se wo yewu na adwene se obi adwene na adwene nko de adwene ankyere mpo ya betena ha aka eno so se o me ye nipa kire ho sa kwankira odifo ka ho asem nye na ebeba wo eye da wiase hyesie o hwe kwa ni friend Yesu de sa bre kwa na anke be ka ta abosomsom ti ntesuo de fra anwa ti na ni no be ka sa abosomsom kora enka ye buka sa duro kora ka che ye dadado ade wu wiase bia ya ade start wiase ni ni pe do so na so do so nti wonimu a na wa mia no ma obi onim a kire ho na minim na akora wo kwa hwe a na akọ keka nkwa ho asem be ka sa wo mfiri nyame kwa wo kwa hwe so kọ keka nkwa asem nkwa ne ye de wo ankasa woni ani ye kanso na wo gigiwa no wo gigiwa no nso ukosumu na tofia de ehunu se no obi bekwa akodi agoro na sese ni fie ye wo kompa bo wa anko obekosoro obi bi se da ho ana bia bibi nti wo de ho akobo no se ni kasimo sase ye wo de ho akobo no wono wo nkwa aso se menko se ka ne che sa de no wo ma ya to wo dada ma wo mo e ya pama da fie okay so ni nana mo aya sa apam na to enti mo amnam so amoba no obia be nyini na se ye wakwada bi ho a ye wo no tu fi mu anti se ti kuro mu yi so obi ho manhia na ye wo no tu manhia oro ode ahokire ye de ode be se ye de ode be se ye de ana bi so on fro tro da oso oni ma de krompo ade oso wonu wona ni free year say minnie be say 14-15 years na cast gufie what the tro oni ma de kro on fa ho sa so pentoma kwato wa de no aka ni patu kwa no meti ni kadanto no atwa akwam wodo ho kobo no wafo nyame abo amana fo adamfo a so onko ba bia so me nko ba bi enti mesro nti na mpanyimfo so bonto mfa no mo ka wo kwa agro hwe ni buchi aho ne wa hwe won toto ye bi sabe oba mu adwene de na so so na so nyame amu adwene de ba bo na wafa enti mesema kwanche na ye kan nye nne no abeka se me se Ghana ye kasa dodo Bible nso nya ne atwere obi atwa Bible de abasua bia afei mempenkoa o ahaye ene atwa wo de edi tofie de tiene se media sama me kan se me pa de me sabe kura sika bia me de betu ana mo bia yesa me ko di fo ebia na opese oton fos anya se nye o nanso kra no sunsun nye fos da bre eno asem ne ye kan ye o kwana di fo nhwem no hunu se oton fos na mo eno de beton fos kura de ebi afa ton phones on de beton phones kura de bi kura otimi kire se Fakye afu ma hunu se okra no afu ye na boa wo waka kire ya ne ya president bi aba me sit of me ya na me refi me bo ni na be hunu na okodo afu wona wasi gya na afu na wonko emwa wo ofedi fo echa na so ma me nko me obi ko ma na adwene wo di sika odi ko wura mbe 120 million ko 140 million wa ntwa bro betimu ana obetan ba bi kombo na ni prepare
ade bi wɔ hɔ ɛne wo kra mfa ɛno na aborɔfo no asua adeɛ bi tiɛ no na mo deɛ mo meɛ hwɛ so ntan bi bisɛ mu nyɛ bi bi adwuma na mo meɛ nkɔdi aborɔfo no akyi asɛm no no wɔn mu no wɔn amee dada o hwɛ nsuo a yɛbɔ bɛto wiase nyame bɔ nsuo na ne nyinaa ni yɛ fɛpɛ ɛyɛ dɛ na nipa bɛtena wiase aborɔfo deɛ n'ani agyene na deɛ n'ani asɛ wokaa sɛ nti nyame na ho n'ani de berɛ ɔbɔ ne nyinaa pɛ ya ne ahono ya deɛ yɛbɛyɛ ne yɛbɛhono no wonim sɛ aborɔfo no a ɔmo bɛkyerɛ nyamesom no ɔmo twerɛ bible ne berɛ ya wokɔ ɔmo kurom na nsuo sɛ wode rɔba sei ɛde to nsuo ma ɛbɛgye lu so na adɛn nti na chinafoɔ abɛgu ha na ɔmo sɛ yɛ deɛ na China no ne Ghana hene ne so sɛ gold no yɛyɛ no wɔ wura mu a wura no China hɔ no wura a ɛwɔ hɔ no ɛso kyɛ Ghana ɔmo wɔ bi wura na ɛwɔ hɔ na wɔmo Beijing nkoa no ɛso kyɛ Ghana nyinaa so Beijing nkoa no so kyɛ Ghana nyinaa bɛyɛ 5 sɛ bɛyɛ 10 koraa na saa ɔman wei no ɛdeɛ na wɔn pɛ ne mu wɔn nya wɔn abɛgu ha wɔn sɛ yɛ de yɛ nsuo no. ne nso yɛ hwaa. na meka sɛ okay. ɛna ahohom na ɛbɔ yɛn ho ban ne tumi a ɛbɔ ɔman ne ho ban ne nyinaa wɔn apam no. sɛ wɔkɔ kan bɛka sɛ yɛ abosomsɛm. okay. so ɛyɛ abosomsɛm a. ɛsɛ baa sɛ nsuo mu na tumi o. sɛ nyankopɔn Yohane obo Yesu esu no uka Genesis 1 verse 2 o se Nyankopɔn de ne sunsun butu nsuo ni na ɔde ne sunsun na ɔde butu nsuo na ɔno bia na so no ɔde bi dwale sa Nyankopɔn sunsun ɔno ɔkɔnum nsuo na ɔkɔ dwale aka ɔde yɛ bibia ma yɛ yes ɛne yɛbɛ hono no kyerɛ sɛ nti wo hɛ bibia mu a yɛsɛ yadeɛ yɛ ankasa madamfo bi frɛ me ɔse last week no otie no ɔse hwɛ deɛ mo ka wo ntem ase no wɔse woman bi ba Italy hɔ no obi sɛ ɔbɛfu no obetuye wɔsi adeɛ kyin ya nom de tiliko kasa kyerɛ ne sɛ ɛma obi kyerɛ ne mu sɛ ɛbɛ bɛta so ɔbɛba back to Ghana sen so ɔbɛta no ne bɛyɛ no de tu nura anadwo no wo mu wɔ ne kɛseɛ paa no mu de yɛ wo ma ade nti ɔnkɔ anaasɛ wɔntena se kɔmu ɔnkɔ man warning watimi akɔ hɔ kotu akɔdi nsɛmfom ɛkyerɛ sɛ yɛ ne ankasa ne yɛni ahotɔ wɔn sɛ kɔ fa so hunu yɛ nsuo no saa ne fa so hunu yɛ yie yɔ saa na teɛ enti wo yɛ wadwen sɛ wɔasi so wɔn fa hwɛ ho a hwɛ bɛfa ho okay for me da so a me ka kyerɛ tie for sɛ yɛ twa ne tia sɛ wopɛ sɛ wotu anamɔ biara sɛ wotu kwan ɛnɛ mo a mobɛware no nyinaa wonya kɔgya me family house wo ne kɔ odifoɔ sɛ mepɛ sɛ meware bɛɛma ne picture nie anaasɛ ɔbaa ne picture nie ɛbɛboa me yɛhɛ da sono obi ma ne kɔwaa obi ade ne information nyinaa kɔ sɛ de bɛyɛ wɔnyɛ yi wobɛto fam enti mesrɛw wowade woyɛ biribia a wotu anamɔ biara no wode wakɔ baabi na amoa wa ɛyire da sɛ asɔfo ndeɛ nya bɛfrɛ ma papa wɔ hɔ brɛgya bɛ family house hɔ ne bɛbi sa sɛ mepɛ sɛ mware ɔbaa bɛma biribia nya awadeɛ nko bɛbi sɛ mansa na watu anamɔ ne bɛboa wa matike ɛna manager asɛm baako deɛ teɛ ne sɛ ɔn sɛ nipa a yɛwɔ hɔ yi krada bi ne krada bi nhyia of course so ho enti ebi wɔ a na nya bɛyie na nya hwie o krada na wo kɔ akɔwale no san sɛ ɛne wo krada ne nhyia nti ne sɛ bɛma no ne adi yie na wɔkɔ fa saa ɔbaa na automatic bɛma no bɛba fam okay awo abrabom okay obaka se e bia oba ne de bayiye bia na se ne fi bia oni hwe enye oni hwe woni ebe sunsum na ni sunsum ni hia na nti fufu odi pe wetu di fufu odi pe ana de wo ba fom no so oba bi wo ha no abobra pa ko fa ba ma bi ni niam nyina sei be enye se be ma na na bia ye ba loko be ne krada no ene wo krada no enhia odi I think say wo de ni nyina ne say omumra asem no enti number no ne hia me wonya wodi wonya fa e na efiri adwoada kopememenda ene kwasie na nka ho titia 6:30 okay etu awia 3 okay de nani abere eni hia no okay na abrabo no se manager wo ko be na be ma ebo no se mbom paye no wo kotire betire na no fifira ada se wo be bi ija no ana se wo hia visa okay na me de bobra enti ana asetra na yeden asetra na den enti de nani abere ni hia no okay enti obia nsu bi ka no mra na manager mema no so ene ema oba bi wo pe mema sempa wakwa akwa na to ho so udo no untimi nya na chiri die be wo ti wakoma ti brana me kire nyina no me nkire wade a obetena se kom se be ma be super ma sempa untimi ntini mfiri ho na wo so udo no udo akodim na wo da bia utifie su brana me nkire wade a obegya obetena se kom eti de nani abere etinya no mate ti number no ye 0504 and the number when the ayana ehia me pa 0504 588 454 and a 0578 405
519 odi for back on account 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 0246 0246 0246 0246 66 66 71 71 17 17 yo kumase menhia ahembobo ano ejaba family house odi for meda wase manager lawyer Delk Asante nano na me ye na menim me hu ne call me friend no say sa no ogina se ha eno okoye na no nko anu ma charge no sa yes na ye nti na ko kan to kwa be ya because me ni wo niam bebre unfinished business me ni wo niam bebre say omra me entena se they say we Attorney General nti wo ka sa you o ya Attorney General na mba chom so nim de we that bia no we bi jan sika da ho se bia mi wiane a ho de ne bo nya din za me ya na ma friend mi nti na ko kan to pa wanya ba bia ngo bi gana na ma ko mi no ami habo mi abinya so ye bo na mi ba fie na pa me aso abo mi za na sa ko bi no mama me ncha sopo Chief Inspector Yeboa wo SWAT okay ne SWAT fo nyina Ofoli Inspector Ofoli Chief Inspector Ofoli okay also was SWAT ne SWAT commander ne 2IC police 2IC the whole Ghana 2 Ashanti region 2IC okay me chia wo nyina mate so for me so watie the o kan mate me da na se ma sopo interest Mr. Yeboa na police fo nyina mate ke nyame adoma next week me ma assignment bi okay nyabre hwe bible mu yi oba maybe some questions ma o ma ne so chia o ma na wo kono no ena o mu na mi on say o mu mfra mi o mu de mo de mo se wo mu so mbefra ma ka kire o obi anhwehwe ne se so boss bo nche me na anu ma ka kire o okay tu benya ko na oba ha na so ne ma mate me chia obi a mate ti ben hwe bible mu I'm from Genesis to Revelation hwem nyame adma next week uba nyame kro bo nipa no so man so hwe buru yeso emma yeso nti maka wasem fadia Tofi ebishi what we me bisa asem ba akopɛ se beba se hu organ ha bi mane firi ne opese wo de ba se mi ni ho de o di bisima no ai hwan boy Yesu asu yes offense de na hwan boy Yesu asu offense no offense se ikofi Yesu ne ko school and hwan boy Yesu Kristo asu aha that's offense de kan so for Isaac ai offense ai bible mu de na okay minim so wasabu bi akire dia say you hand ball no wasabu bi akire dia en na me ko ka say ma me agi wa minim difference no say you hand ball no wasabu bi mu enso be mu no ball no ayiro FM but no an etene ko ho ne dia say leak on say sorry ko there be said show dia me say sorry ko what sorry ko etene bobo sorry ko na o mama mfo hu si metwa na dia o amaki link na akoye wo de wo hu ba bi ebo Yesu aso ade commission ababo de maka cha me kan de obon Jordan na minim se bia lake ni tene kobo de se nsu kwai bia kokurum na bi mpa cha wo na nye lake ya bye bye wo de sorry ko de se metwa na meti wati ko abuja for se de ofo ayadru so no aye Tofi nkomo ebre e na aso no ye na aye homra Tofi nkomo. Nkoma emu ohwam, nkoma enwanwa. Dede. Mechi wasum. Tofi nkomo. Nkoma ehu, nkoma esre. Tofi nkomo. Geges, me hia Tofi nkomo. Wenti bia waye wo ho. De papa. Eno, ena Tofi e de brɛ wo. Tofi nkomo so e de. Enti wo dia no Tofi nkomo. Nkoma emu ohwam, nkoma enwanwa. Dede. Mechi wasum. Tofi nkomo. Nkoma ehu, nkoma esre. Tofi nkomo. Geges, me hia Tofi nkomo. Wenti bia waye wo ho. De papa. Eno, ena Tofi e de brɛ wo. Tofi nkomo so e de. Enti wo dia no abusiafo mame nsan so ma wakwaba emfa emra Tofi enkomo so emfa ho ni baabi a wo ni baabi a otie yen Tofi nkomo bre e na aso no na anigi sam ni se ene ye won komo pidi awo Tofi nkomo so ene me hye obo se ye be wie ntem kakra
sentini sɛ yɛpɛ sɛ yɛsiesie yɛfidie no bibi eti ene tofin komo no enye tintin bia e boro so bare ne busuafo bi edi wa woda e wo se ye bo aba so onua ba ko a ene odi na woda ye fa no Linda aha Linda special happy birthday we everyone kasa onua ba Ophelia anyone kasa o sister Linda Ophelia ye adwuma wo Ezra TV ni Ezra FM or say young show happy birthday kama yankopon inshira na onye wakoma so ade emfa emaw nia oka ho a mede no eka ho na enema tiesi tofin komumu no wadi ade 48 years na oyemese prekope nana adu apia ensuta twafo hene Sompa FM. Nana piao papa onkwa so Solomon nyansa no misiri bia ma wate nyankopon nhira wo adi twam ada wodi ne hene osi so ano se da bi meye mahemfie yi nana me ne wo ba henkan ani me nuanom ani titru ahwa asafo SD ya we show happy birthday menim say nche na wanyamfie dioso ye be celebrate o papa nana free wo yire ene wo ma wawo yen wo akire biti se menim abusua ye se ye da wase nyankopon nhirawo na otena konya so no 48 years ni enafo mu pia ona na wonkwa so nyankopon nhirawo nana adu apia ensuta twafo hene kobasa osabi kura ba ona edikan yo ha twafo hene no dinana obatofe mini hwe de mawo de meka ne se osoro nhirawo na onkwa na akawo wanim no awrade emawo ahoden emfa emame ne amesre de amawa no onkwa so bi Tofin komo. Enkoma emu hwam, enkoma enwanwa. Dede. Mechi wasum. Tofin komo. Enkoma ehu, enkoma esre. Tofin komo. Geges, me here tofin komo. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno ena tofin ede brɛ wo. Tofin komo so ede. Enti wodi ama. Kai abusiafo tofin komo bre ena aso no ye shanko mo bi ase e wo show yi so na ene de ye bia ni mu keke matoni din kumfu donfo ehon komo na ye be hya ase se aka se obi ye kumfu donfo a Mama ruchiri musai oye kumfu donfo e ka so bi ye kumfu donfo a asa oboa wo enso na ojejewo nso akowu okay waye no ho se oboa wo de ko nyina wo mu a na ode moa na abesim but kono nso so na tikopa na adwene mu de okopira wo bedase ma Mary achirem onim say sa kumfu donfo ameka na asemi no obi a obi bado onim wadwene maso emfa hu se uye oba ana uye bema ana uye abofra ye woniema bi ye kumfu donfo wa brabom ene ho na me defa na me pone ba akopɛ na ye di ho nkomo se onipa da sani a wote asase nso anhwe sa kumfu domfo ame beka ho asem ya wiase we ya wo baaye no emutena nya wo dedda na obetumi agege wa ma wo ho atɔ ono a besa agege wa na wo ma wo ho ase akyero
wiase a wo bae no wa bepem uhunu sɛ wo kɔ w'anim uhunu sɛ wo ba w'akyi ndinam si ɛyɛ series ɛnɛ yɛbɛka bi next time yɛba de yɛbɛtoa so akɔpem time a nneɛma bobɔ ato hɔ no yɛbɛwie ma mary onipa kumfo domfo baako ɛyɛ nano wano ɛyɛ kumfo domfo ma mary enipa a ɔte asase so kumfo domfo no ebi ɛyɛ waso o mese waso ɛyɛ kumfo domfo ne duru da mɛka aso ho asɛm a wobɛhunu sɛ obi aso nti wanya asɛm Sompa FM unim onipa kumfo domfo a ɔyɛ ne tamfo baako paa wani Minister Hermanim we am there for them say ayirawo awusiafo hwa me say ya behwe nipa kumfo domfo e wona brabom na ye series sa ufa nipadua ni si hɔ a ya wade bi wɔ nipadua nim ya fa no adwene eye kumfo domfo sa ufa nipadua ni si hɔ a ya wade bi ya fa no atenka matenka Sompa FM me ba chaw eye kumfo domfo ma mari minim sɛ atenka ne akono eye abusuafo a minim good wakono anso ye kumfo domfo onim sɛ wonan kura ye kumfo domfo wonan onsa ekura wi no eye kumfo domfo ye be fa ni padua no ye di nkomo afa di padua no bara na me pesa me ka wano ho asem anu nko ana ne meka ni aka ni nyina no ye beto ye bo ase ne adi ho nkomo ni etwa to ye nipa etwa wo ho ahia omo so ye kumfo domfo pisa niama me bobɔ so yi no ene ka bom ma obitimi ye nipa nso atwa ye ho ahia ebi ye kumfo domfo hwa owura bi ehia ni wuo ohia ni wuo na nunti sa unim sa na so ne tamfo kase pa akire na abaye David yesra no ngo sa obedi hene no 7 years na onam wuram na David sa no so esa no ekoduru baabi no okoto se so ada enka obetumi aku no bare nipa twa no hwahia se yenku no wose da bi die nyame asra no yenye ne saa na wonim David tini baabi a odwene no ho na ne tamfo ye so na obi dimirika saa wo beduru ho wo buahwe David yanim wo home David se adan osenana asumdie nka wo onkwa so o tamfo so wawu
na ɔde ne ho awɔ sekan so ntina na me no kasai no we de oh mo we de bia mo ka mo se fida de ben fida fili ni fida mo we feel that de gadochi good nanai we de mi gina ho ana so wako ato wawu awɔ ne sekan no David say, what's it then? What's it, Nana? There me kind one tia me subium. Me say, what time for now your friend son, wawu. David say, one no, and a dear dance here say, Nia, Nyamias Rano, Mokuno. E ho na David share e ma akwa na ye de ben iku no na no akoyi ne ka omo amane awanya me say wanu ye kumfu domfo enti hwa wanu ye na wanu de wo bekom suom hwa enipa bebre bi wano a ema wonya asem die nti abemma bi agya ne yiri besi nne eye nanum asem keke bia obi e wano si wukunu kwasea nti wagya o Sompa FM ohu de wano aye na nye anokoro ya na woni bema no de kasa ya odowo enye anokoro ya na one ne hyase di nkomo ewo fon so enye anokoro ya na odi bisa ne seman de na menye mawo na nye sa anokoro ya na minister asa akose ne kwase a waka cha o se me yakwase be ma de a mentimi nware afede wati de nti amese wano eye kumfo domfo no die nti woni asumdie aye se da bia no ubie wano a wo kansam tona na akoto se de oba bi sopa ni kuna kire ma atwa ne ho ahia Sompa FM minima baba wa bia wa fosoa agina dan fukunu anya hwe o oba no anu nsem a okafa ba ma no ho no se meso mekọ akoso ahwe ana aso ne dim se oba warefo mpo timi de sex a woni ne kunu ye hia ne namfo a obie na no a eno no odidi nkomo onza wano akum ama uyonku a utadi ukunu ho nkomo kire no no oso opese on so koso hwe ene wani na atutu aka wonsam no se oni pa hwe na no yi a kanye ya braboni Sompa FM etoda enka kwanya bi anka eba dia ma wanum kasa epie ya obi gina honti ofo wadwuma enye yi do obebie wanu bia no na mpo atwa ye de ben eta kire wanum kasa enye de enipa bebre hia won kwanhia wo wiase ayi wanum kasa enipa bebre kwa adwumam yayi wo madi omantimi anya de ben ankantum de nani behunu bia na no ba de ben abeka ye bedura ni so meka ani ho asama kyerɛw bada futu amede ma wotofin komo mu ni sɛ wanu nti ukuna adwuma asai Sompa FM unsusu nton ukunu unsusu nton wo yere
Anyway, only onamfo memme hia. Oka wo yire ho asem poto bi wa no kan sem tantan fa no no. Uwia no wasa akoda na chi. Shame. Onzo wa fere. Aya kan wanu tum kakra. Kan wanu tum kakra. Ukasa too much. Ukasa too much. Atoda wo ye yompo de enti a ho kwan asie ayese ukasa dodo. Enti sa obra so obafo akwa broche na kan wanu tum na ayeden. Uka wanu tum a na ayeden. Sa enti nipa bia obehia na sase su bia opese o ka kire ne se me bra be fa me akwa brochiri. Kan wanu tum kakra. Hwa anu asam a me ka kire wo no emfa ni agro na wiase nipa bebre nkwanhia a wahia no eye wano. Onim say anu yi anu an ye dididi anu yi wonim say anu an ye de nom anopai saki sende ade bi mami wo kidney nya problem akoye dialysis me boa esese month bia wutimi koba ese 4 times na uyi sika no to nchen a wo say wo da so 4 hours na picture wo yi ma me no ye de pipe bi ewura obi ekọ hu ntini ha sei baako eye red ana baako ye blue enti dialysis na wo koda so no on se emoja no efa baby na akonwan akofa machine num na asan ede blue num afa blue num aye de ben abegu ni padua num anya hwio wanu a wantimi anka ntumu a oyire ho se ode banum cigarette no eno na wanya problem no anya bibia ne ya bie ya no a ya di komo o kidney na ho aba problem no da bia wo be bie wano no anka wo de banum nsuo no kwa me asare no ode tibia ba ewe apatashi enti mi pesa me ka kira wo se wanu a ubie no eniema a wodi komu no wo na eku but you don't know ene kwasie obi anim se otwa aduane a mo medase we hu asa na ma na meka no omom ko dialysis ne se ne ye omo hwe nipa ko hu no kwa me ti niema mienu we no moja no fa ba akomu a minister na asa akọ de aba ade we be hye wonti no 4 hours e wo sa wo 4 times na wo sika kora betimatua wan kan wano anya de ben antum nti aduane bia wudi ohun wiye afutu a mede mawuni Sompa FM samene wa kamehwe manu yi because onipa se wo twa aduane na de wura wasom a ye beka so abodam se wo twa aduane na de wura ohwini mu a ne wo gina ho beka kire wo se akwa we obodam ba mpo de nani ka ne adum no o twa aduane a onfa nwura ne hwini mu da o de be wura nanum enti enye nsam a wo de wano kanko ne mom nia afa wanum a wo bie wano no me pese kumfu dumfu no wo hani yie ebe prawo ebe hawo Sompa FM ada na wo bie wano a eno me nsam ko ana wo kan ade kire de mpo daache wo hwehwe se obehwe wo
maame bi bebie na no a ma Mary na odome ne ma ene wo ma na abo asesa ne nam ho no you don't know Father's Day be din komo bi hwa se o papa wa bodam kora no a eye se obenya ne nsam nhyira fa ne se wa hwew Father's Day be din komo bi ohu be dwiriw enti aja ubie wano a na odome wo ma no abeka wo mo na da bi uda ho ahwan ne behwe Sompa FM kumfudomfo ano nti nipa nya asem se wo ka wano atomu a enye Solomon na tro no mebusa mo ba bi sese woni pa kora no kana no tumu a ojimi na na me da se we aso panyina mpa Solomon say ojimi fo mpo okana no tumu a yebuni dia ben nyansani bawi eye pomo aha hwa o ze pomo no ma Mary oda we oba di pomo no na obetimi aka ho asem ha nyini ankasa pomo na nyini mo di ache papa mo abusanfo no na me kamfo ama wa no pay kope bi ya won mix one e wo ho wonhia sa wo ye hwe omo e na aso yasen me kamfo aperativo nipa udidi wi a e wo se nipadua no efin bi ewum no efiri mu me pese me dware a me pese honam mu no me yi fin firi hontia enunti e na aperativo eye toa ketua bi nanso no eye ntini no mu adwuma na ne srade woni stroke any problem eye helps bomoden freyen ewo 0246 270 221 na nya aperativo ni bi na emwa kama asobani ovi say na me kan say be pontem ne mo amhwa me akra no metwa so tiawa ene ano nko ho asam ne yeka ewo kumfodomfo nti ma mentio da se Tofi amen ko hwan na hwan nuam ho okay opposite say ba me bi clinic bi ne kwan no so opposite ho okay lady bi mi nua ba bi o okay ton ne ma ho friend Hana okay ma Rose one o kana na okay ami Rose kwan no so nua ba Hana e chia o yetiefo kese ba na min shra no ti e chia no Tofi say ne wa kana brain so nti be hwe ne ma no kakra bi bibia nyame de ma nipa e ya de pa no o de man botae bi a de mfaso bebre nenso se ya misusu no anasa ya mfa kwan paso amfa anya adwuma echi no dane o haw man ija ehihye nkofo fie Tofija ya de papa de mani pawo eno ne ma etumi ya aduane di e de hyehye shiwira no ne ma fie hodo a ewo ye ma ntam e di jaye ne ma pi nanso se ye hu se ne kwan hwase de ya adwuma ibe wi achi na akofa owi ni e de abre tumi gi ni pankwa free ni nsam tumi gi ajapade free yen nsam ti ade bi anyame de ma yen ne de ode ma yen se eye ebebo yen se ne nasam kan se na onyankopon hwe ne ma wo ye nyina hwe na eye papa nti onyame de sa de ma nyina ma yen se achede na kwan fa so aye de ye adwuma na ma ekowie botaye te sa Tofi oni papi wo hwa ni bufu a na no credo bi ni bufu a na no credo bi aso fanyi so o kan sa ma dia kra o ye den ya abie na no credo abie aha o betumi aka ne se wo ka bia na na wura fi no ho kra so ye nipa okay beka na dia na awe ho ne se Tofi toda obi wo ho na nka wanya bambofuo bi a obe control no wo sa de no ho okay Chasi ose ne bofu o kasa ni para ka to bo ase na ye mfa bufuo nkasa o se me asema American ma dwene ho pa ma mini na American
but new life say ebufu na ye no saa o nipa no boa no aka na hye wo ba bia hu say nsam afifiri na no mu ba ebufu no mu no wan hwe obekwa aboro so no ontumi nye saa asam no aba na nchen saa ba no ntumi mu de ne bo afuo no ana oka bakeka ne pimpem chen obehunu no no be tofo ko prisons a nipa pi no ma no na de omodam fi se ne bufu ye no kaka ase wo ya mekum wo de wo mame ye chena wo de wo sade ye chi onkoso ko aranka enyemea se na no akoyi ne ka na no oka wie ya na se ye nyame se ye bonsam nipa do ha oka asa afa no ho ko hie esan wano na akoyi na dodo ete ye no se ene we na eno na oka ase we na otwetwa mu no na ko oka ase so sometimes a secret na bibi ni hwa prosifo ade wa akom ye no se hwan na one na wa asem hwan na one na akona nsan yidi sa na me nyina echi bia kasa bia na no ko kan ye no na akofa asem abre do nti ade ba akom se se ye hwe ni to fi nipa ni pi nso wade bia ase o ye de apɛ nipa ni anu onyam onim obi na no ana wo hoi ye wo nipa bi wo ha omudi udin eji fans wo ba na omudi udin ye bibi wo ba bi a wonim oh say to fe dia madam fo no me na cry or picture wa ha ba hwe na wa you but okoshia wo ba bi na osre wo say ye ntwa photo pa cha me no ntwa picture I kwa me ase bueno akomo si na azobanyi obi de me no o chese wa yabuga bi wo patasi ho ba bi asemu eminu asanka boyosma asanka me da asanka ne san mi ti di abai wa no ba me ho sa nya me akwai so na kwa no we smart say na wa force wa for madam for me nya tenase a masa chia wife o na msma body o do yewu na ma jeje ho a na ma chana ge trim ya ne de we asi nipa nyo to finti obi betumi de na no ake cancer mo afa obi ho ate sai oben no pa onim no pa onim ne kro ne ba na suma nsa ne niam nyina onim na ake kasa ne ma ne nyina wie na se akire yi bibi kosi a fe na oye ho hwe a na nya yie hwe to fe ma ne bi ne mema ne bi ado ya na me wira ho pa wo ho to fe onim se obi tumi ka kire ne nanfo se oni nipa bi adanso ne onim no ho da na no ai aka kire ne yonko be ma so gewe o me ne na da be ma lady bi a ohun se otwam wo ho a wo ye kama ke se ase obi an wo buo ni die sunku ase wo ye tough na ho fe ne color na dressing odwa na num na ebi a wa force ne lady na ye free kakra ya oto na wo chia no se ne ti onim time wo betwam ya no akopa ba bi a ye na namfo no ya na agina lady ni du ho na that is say na no akra ba nto nka bi na so odini oban de nkomo a waka ma obi ati o bi nkomo ana bi a lady nso agina ho be 1-2 minutes bi no am attention kakra na otwam cause afire lady oh say me wisu ya chi wisu ya chi na to fe wa keka o e ma ni bi nso ye oh na uni mutofi o my head of him and then go out me nana ko oh you good head of you do di o do say da o dem ko ayi pa de man de na niati na obeba hye won so na me bag na e wo ha na me use so na to ma me awofo anu kan se oh esisi ti obake kan sa na ya na ye nim sunsuan so e wa kira eba okay ze tofe hwe sa wo kan sam sa da chi bibi be si a wunim na ewia sa wasam no a wo kan ye no wa no asam so na ebegina bufo okay wa no asam so na ebe ifi atamu omu na me dia no asam ene bebu yemfo okay ene ye mbem asan too short sa ore manu komra se bia me ma obe 2 minutes bia ma Mary eso yo to fe me dase yeah onum asem ye kumfudumfo no ye ntimi nka wano ye beyi ketrema afri mu sanse
wano ni nya bia de bema watimi aka asem eye tekrema na Bible nso aka se tekrema eye owuo ene enkwa wo ketrema na owuo nso so ewo ketrema so de odo no ebedi naba ebi ti saa aba ni nyina ewo yanum eno na edi kumfu domfo ne bo ya no na ye de ka asem de na edi nhyira ene animonyam ne kyese ne ma papa bre yen no saa no kro na so na sa ya hwe yi a ede nkwa bre yen no saa no kro ya nso na wa hwe yi a ede owuo ene nnome nso ye de eba okay enti uhwe se obatan a owo one ne ma ewo fie eye de ya nkwala ombeye bone eye de ya mfumso obeba eye de ya obi be ya nia enye nia ye kan opani se ni nyina mu no se tekrema anase ano no eye kumfu domfo dia ene consciously ye ma ye ninna ho se ye be ma aye domfo ebe ye nsira mom sense ebe ye kumfu yeah because one no na wo de do me wakoda way wuti so kwa because ye wo asa me maame ne nananom omutimi huru ne saa ne mrewa ne omo nananom na utwamu ano ohwe ona ase na akora bi twe ne katera makakra bi a wo wuti so kwa no waka ne saa chese na nti se enkoda ni bi eho kire won na me trace na me cast me mind back na me hwe se de ebinom kwan a omonam so a na me hu se ketremaya ka ono odi be hira ede ka utiri so kwa utiri na akoso kwa nso ampa enti anopani aye kan se wo ye obatan a yenhwe ya no eyie wano no utimi betimi de atu akwala ne fo ama o free tebia owo mo ho na mom consciously hwese wonka sembia chese eye nnome asem mfanto no so because ebeye bechi ni nipadua ne bechi na afi obre akyerɛkyerɛfo a ye wo school ye wo ho se ye bekyerɛ nkwala na de ama omo adwene mu abia akwada ne hwi ni tirim na wo wodi bibi ye de ewura ni tirim enti bibi na wodi wura ni tirim se de akwada ne tie bia se wan hweyi a wanono a wodi pese akwada da bia o kase munsua de o sa anokura na be ma akwada bia jai school a o ma school bio because time bia obeye mistake bia wo bon wo wontimi nya hwe nti wo ebe ye ni ensem na ye ka no miwa no so ye wo ho se ye dom nkwala no ye pese omo ye yie ye pese omo kwaso wa abrabom na so wan hwe yi a wadwena ma wo ho so a wo besa ka abambuo sam a eye chese enome nsam wonnim ade wa bon na wo akura we de na obetimi aye na yakeka ne saa na akwada no afade ni padua na nti akwala bi wo ho oti school mu oti efie onko school awofo no so kura nya kwan misana se de na hawo because teacher ni no aya ade bia amma na brabo ne na nigye ene na nika ewo school mu nyina ayera nti oko school ano ye dey osungu ni ye minwa nso ye na wo se ye ensira ye adomfo edema saa enkwada no eni nti yanu ya nyame dia ma ye se ketrema no ye friends enkwa ene saa ye owuo ye momodin se ye bema na ye nkwa ye momodin se ye bema niema efata eniema ede ehyenkrane afiri ye mu aba ye nwuma ye wo mu nipa no wa hu se ade a oye no ha adwen de nanso wanwe ya wo ketrema asamba akopa wo be ka kire enipa no bonse na bemu abu na waguro twi kasa eso waguro chese enigi a ewo se ode ya ade ni nyina sa nipa kro ya nso so ye bibia eye kama se ni obesi abo wabaso no a wo be kasa wonye ebone da konfo domfo na ye ka na anu no
kumfu domfo na ye kanero no nanso ye bone kakra bi chese na chese wa brabo abawie ye kora wonya hwe wonimo hwe eninti yesre anope asema tofidi abai de ye nyina ye fa bia afrim se esese ye ma ye num asem eye domfo ehye nkran epagya nipa ema nipa konanim sense ye be pu enome nsam ne abambuo nsam a ema nipa no wo anigi a ode ya ade no kra na afe na anigi nyina afiri mu eninti yenye adomfo mom sense ye be ye ekumfo ewo ye nwumam ye fie ne ya brabo esu nyina mu tofe me dase ma mary me dase abusianfo yemfa seda ema mizo ena 5G bacho courteous marketing ada Roma ena omde abadwa so wa wo hwe TV no se wo Facebook a Sompa 93.1 FM 5G ena da so no na guarana grapes fruit ena ginseng ena green tea ena yaka abuma ye de ato ye bo ase e de agu ade baakum na se de packaging ni sitie ne energy wo mu no abusiafo bema bia wutie me oba bia wutie me no 5G kopebi o za na me kan me se ukoto wie na wo fi se sare Tofiakwa no ma hu ni sa me wo Sompa fa beji usika na ye ka guarana no ade ye ma grapes no ene ni fruit no de ye ma ginseng no we nye de artificial ni bio natural one enti se o pedodo atu a maka chro so for 0246 270 221 0246 270 221 eye 5G o 5G maka chro se oni ni nuanom ne nam enti unya miss fruit ni bi anase mango one na awusia for so one mango one na ehia se wo di she fridge mu ansa na one mo emu dudu na onom so a ema unya hoden epa ochaw enesa yie party bibia wo ye bia no eye 5 mizo unya 5G ni bia na de mizo ni bia ka ho ntimi ne se unya yie na me se me ba yie na mbedru ho na enye mizo na ade be mame a pacho e mame drink fa because me pass him bia na makono di bibia konyinya problem asichire ni de be de me de mizo na me de minim eno na mato me bo ase amaye mu nhwehwemu nti obi a wo utie me u follow me bia no me kamfo mizo de amawo kope bi wo se tofisi me mpe mizo no onomo a wankasa obedi adanse my Bikai supermarket ewo achimo dan sister se wa obenya bi mama Esther so e location no Baptist University na say junction after Asundue junction no obenya bi wo ho na Frimpoma Enterprise so adijama ebi wo ho kama na oboasen so atama me store ebi ewo ho sanso na no manyi ha ya taxi station ho no ye wo ho PNC Ventures na manager Daniel ewo ehwa overseas 21st clinic premises ho a bon se container bi esi ho bon se mizo any 5G bana ebo ho bo wura ho any operative nyina obenya bi ewo ho na ne bo no se de obenya no wo Sompa ha sei no sa pepe na nti mo amwo free man po ho ba ni nyina no muntu bi wo ho emfa enko na okomu enharo free manager Dan kura ewo 0245 889 471 0245 889 471 na free manager Dan na woni no emo enkomo minister olmai kumfu domfo yo wano ma mintio olmai radin shawa no pay na anope me da me maame bi ase friend maame Francisca say okay matadi yeshemi onna nyame nam no so de dom me say de mo say de mo twam ho kure mu olwana na wachi asemo Saturday be oyini maame wo kronom ti one na busuafo nyina emomo so yakọ na olumai anope wadi nkomo na obroni ka say speak only when you are sure
that your words are better than your silence. Yes, will be one more. What do you way? Was it kasa? Wabra wujidi anase wujitum se. One semna obekano. A year chance wa yedi. Na uluma ye ka no asem ene technology nti say yano nie. That is mobile phone. Mobile phone adane yano. Uluma e die ensem na obi twro eto ni status. Ye kano wadwe ye o say yano no nko. Technology amenne yano asesa. Uluma say no bi communicate e wo phone so. Enne technology akodu ba bi say enkomo bi a ebi mu kra de omo phones ni bi wo ha unya frɛ no ano na record it. Enti gadget a wo use e di communicate no e di ensem e na wo de ka. Papa ejapade a obi ye kokuoma de obi ye nyina ene ye post no we status. Wano no. So wunim de ene anope ye ka kire wo. Niema wo project wo status no. It's your mouth. Wano no. Na papa ensem no de edoso na nso bre ni nti. Ma America ye ka kire ma asem na ano no mu no ye wo esin wom. Tofin komo. Emperin kan se mi se esin hu ne srefo a ene sre kire no. Oluma esin se de etie bia se efe se enyefe. Ewanimonyam bi ewade bi a enipa huna eboa no pa. Se wo kɔ baabi na obi asre akyerew. Se waboto se waye de kura mpo no a ne sin na wo hu keke no na wo hu se ekwama bi ewo hɔ no mo. Na mibusa se anu ya ye ka ho asɛm yi no sen eni edi ya no nso eni ye wo bi wo ho ye ti studio ha ye kasa yi se obewura fiduam ha ebie na no kasa wanhwe ya ye ntimi ntena ha orman obi ano sebe enum ka efina enum banti agu awade ababa wo wi ka kire me se ono de se bema bie na no sene pa the first thing na ohwe nese eno so ewo ya nunum enti sen na wo sisiesie wano no efa ene nyame ayadom traders chakoni dise wunima ebi ne kura no jibi na mwawo onoma bi manum kasa tan bi manum kasa nya bi manum kasa bon hwe ye obi wo ho a ka wo si su no enye wo utterances bi a ka nyame abless wo wobi ho a wanum dwanti unyam wada e wo wiase baabi a onni no no ade ne ho agina so wuti obi ena me de trotro kra de me fotrotro a e na me bu ofu ensem a ebi mu ka se nra na meti trotro mu kokrono manwumre no na kwa bi ni sika sem enu no wabie na no ti ka yi mu trotro mu na mun send 1,000 mreme na 1,000 no eno na ye de koto fuel na ye we ya he na wo bie wano sa no na me chese me tia ko na afi na me ho kire me makwa no because nipa nso o ka no obi kra ya am rubber otika no enti ye besre nipa say obroni say speak only when you think your words are better than your silence. Enye be bia na ejina kasa. Hwe ye wo ye dum mic ya ye wo nkomo bia abadwafo ye wo ha ye betimi adi. Nanso sie bie microphone na enye nkomo bia na betimi adi. Asem we de bia meka Supreme Court nsensen ba ye no. Ye wo bi mu omo ye radio program fa ho omo anyasem. Okay. But the bi mu so ye radio program a edi omo ko wie court. Na mpeni forces ye frɛ wa himfia eya busa wano yeah ene obabi ende me fan tudwa enti ye besre ye nto ya no nareka na ye nhunu bra e wo se ye bie ya no empo ebufuo mu mpo no se wa mie wano a edu time bia eja no edum kakra oluma ma no asi
meda se abusiafo ma menkan fo permission heba center enomiensa odi ebedwa so emfa ema inua kefu sulandi senior me chiawa no pay yankopon hirawo permission heba center odi permission heba mixture edi abedwa so na eye dura eboa yen bra wenya problem se wontimi nidi a water deal wo se ma area wo muja num no eye permission heba center na dura odi abedwa so efe no permission heba mixture kope binom eno ti kokoda osan so wo permission famike eno ena eboa ye nua ma bra wakọ afikyire no wafiri na on pese nka bia betena wo ho oba bi wo ho abema ba ne nkyɛn na okɔ onte ase mesrɛ wa ho sisi mu no saa permission famike no hyɛda ye nipadua no mu adwuma sɛ oba ma oba ye di mu ema asɛm de ana meka me pese me to me bo because ema nim wo ho ɛsen yɛn enti de me kan permission famike kopebi na be mo aye oba asima ene ewo permission berima capsules eno no eye sisie hu adwuma enti se wo ye oba na wokoto na wo sori na aye wo den wo tra ho a waka wo se oba nso so ye flexible mami ahwa na makeka e kan sembi na ahwa mewie no makonya asem so ho onya den oba de so ye flexible flexible no enye se eni se o body no eye gas se enam ti twaso wo se me kan sa mutie amenye oba de eni se wata so ye gas se me am si yi e was say moton sanity abujanfo sere me man champion azema minti minka no mo na eka enti oba manipadua ne nyemre na bema so mu a wanya tinka se ma so ba mu ba chawo bomode se obenum bi na aboa 0555 388046 0555 388046 ana 0555 388008 permission no kopebi kwame ofe mami ntio no how many minutes ore me say mami ntio me do time me stop wanti say mami mo bi time say mami mo bi a time mati mami fa kwanya we so mencha Mr. Boot okay oton agrochemicals okay me chia no pay papa me say ne ho ye na me fa kwanya we so mencha me am sofo prophet labidima na no be bless here for 1 week e o bantama presby ye dana se ne na da je ne de nyame nam no so ye anopa yesu utie me a me dana se papa na Tofi ni me say so bi ka asem a ya kire wo a anadwo a wokoda no eno ne du eni udi nkomo ndi se ni pakro na asem na o kan ye se na eda wokoda anadwo na ni udi nkomo uda ketesu nyina na ni udi nkomo na ne ko ye Tofi kan se ene de me ho ayefe o na ni udi nkomo na Tofi kan se akwa ewunye ye da bo so uda ketesu nyina na eweki wo trim na me pa na koya kasa asimu ya kire mi se ude saade na wanhwe ade bekin Tofi unu mi so obi timi ka asem bi kire obi okoda na ketesu a on na kosi saade bekin so wakum no sunsum kura sunsum kojo to untimi sori biem wonim kwa me yemfa nhyem se asem bi ebetime pie firi oba no be ma koda mpa so kura ne be ma ntimi sori enokre papa enokre akelew na se emre bi sister bi no ni kunu awo baako 11 years omunwu biem enti oba me bla na me ka so wu ya na no ye counselor ne ho ene oni ni di nkomo no obusa ne se no no so na issues wo ho but o ma solve no se issues na solve we so person wo ba na chidi a ene kunu mu solve problem no mo solve problem na be ma ne free na kuma mi so de a chewa e ba ne be ba no kure wan ko ye aduru an ko ye hwe omo ko solve sa problem a be ma ne free na kuma omo ka say yes be man to say mantine mo wonye yes I was second one yes na Tofi time when me we school fufuro na me call me class because na blabu ni mo odin di me die kura ni mo odin ti me call ye na me maame uni ba bia wo soja ti me ko twetwe enua
wuguram ɛna mede bɛsisi yɛ mesi akorɛ na mede wei too so na mekyekyere yɛ ɛna mede ɛbrɛ egu so ɛna mede maa no na meyɛ saa adeɛ no maame bi twam na wɔfrɛ me maame akɔhyia ei na wobɛyɛ saa adeɛ wobɛyɛ wei deɛ daakye wo ne bɛsi dan amu wada mu o ɔfiri saa asɛm na maame no kaeɛ no ɛda me tiri mu saa kɔsi sɛ mesi daa maame da bi mebia meyɛ biaa m sɛ nkurɔfoɔ sɛm na mesi daa ma me maame o nti mabrabɔ a meebɔ no deɛ ɛsɛ meyere me ho na mebɔ ne yie sɛ deɛ daakye bia no asɛm a ɔkaeɛ ama maame no nti stɔfe sɛ maame no duru hɔ ɛne wɔka abamubuo nsɛm kyerɛ me a ebi a me maame ɔda so dada moto no mu kyɛ sɛ ɛhyia bi nkora nyɛ nti da biaa no na sɛ mede toto mabrabɔ no a meebɔ no ho sɛ wɔn sɛ me na mesi daa ma me maame o nti sɛ maamɔbrɛ ne yɛ ne ma nkɔsi daa ama maame yi a maame ɔbɛyɛ dan na wɔnya baabi ada because deɛ mekɔyɛɛ ne maame no gyina so a ɔsii daa no maa no nti tɔfe yɛano ɛkura yɛ mpanimfoɔ se ɛno na ɛdi nkyene di mako ɛdome wo a ɛbɛnya wo hwɛ tɔfe ababaawa bi ɛne obi ahyia saa mmerɛ ɛsɛ nka aberanteɛ no aware no telephone so nkɔmmɔ a wɔne ne kɔdiiɛ na abigye ka sɛ phone asɛm a ɛfiri n'anom ka kyerɛ no wɔ phone no so no ɛno ano no awadeɛ no agu awadeɛ no agu a woyɛ no hwee a ɛnyɛ yie nti yɛano a ɛdi nkyene di mako ɛno na ɛde yɛkɔ amanneɛm ɛyɛ domfo kumfo wodi agorɔ ɛbɛkum wodi agorɔ nso ɛbɛyɛ wo yie na sɛ woantutu w'anam yie ne sɛ wo nan kotia deɛ yɛntia no obɛtumi di n'ano abrɛ obi biara ase nkwa na nyinaa sɛ woanhwɛ yie na wode w'ano ɛkeka asɛm kyerɛ wɔ bie no nkwa so ɔka kyerɛ ne sɛ wɔbie n'ano woanhwɛ a wabrabɔ aba awieyɛ saa nso ɛne sɛ woyɛ biribi ɛyɛ na obi bɛtumi abie n'ano aka asɛm bi akyerɛ wo a woyie die mu a no nti sɛ yɛanhwɛ yɛ nneɛma yie ne yɛanhwɛ yɛano ɛkura yɛn ɛne nsɛm ɛfiri yɛno mu ba ɛne deɛ yɛka sɛ bɛhyɛ nkuran anaasɛ ɛnhyɛ nkuran ɛnkyerɛ yɛafoforɔ a yɛbɛnya problem tɔfe yɛ papa nom asɔfoɔ ebinom wɔ hɔ a wɔn gyina wɔn asɔre dɛm ɛsɛ nkurɔfoɔ abrabɔ obi tumi gyina hɔ kasɛ me ma kɛsew wonyɛ yie da hwan ne nipa korɔ ebi wɔ hɔ a ɛnyɛ aduro no wɔwɔ but n'ano no a wɔde kan because bible say yano tumi yɛ dɛ ewom obi bɛtena gyina pulpit so wɔ preach akyerɛ ne ma aso na asɔre nsɛm wo bɛfiri n'anum aba wotimi sɛ asɔre ma no kɔ fie wotimi sɛ obi awerɛ ho saa me deɛ nyɛ afei na mebɛgyegye mu so o deɛ mepɛ biara meka wo a wobɛtietie ɛyɛ sɛ wobɛpirikyi nyame asɛm akyerɛ wɔ mu na mmom papa sɔfo wadaworo mankotodwe gu fam woka fa adwene nso to ho because wɔnum asɛm amanfoɔ fa asɔfoɔ no anum asɛm sɛ ɛyɛ nyankopɔn asɛm ebi wɔ hɔ koraa na nyɛ bible mu asɛm na wɔka na mmom nkɔmmɔdeɛ bi ɛtumi brɛ wɔ bi abrabɔ ase totally last time ne boys bi hyia na mede ɔmu di nkɔmmɔ ɛna meka kyerɛ ɔmo sɛ yɛ mo nsusu ma bɔne bi a moayɛ atwa mu no ɛnhyɛ mo so because sɛ saa bɔne ne ba bɛhyɛw so ɔwanhwɛ abrabɔ mu ntimi nkeka ho da na nkurɔfoɔ bi afa ne sɛ ɔno ebi a na ɔsua na ɔyɛ akwalaa no ebi a adekorɔ no a wɔyɛɛyɛ a ɛnɛ wɔde bɔ ɔkɔ adi na ebi a wɔyɛ bi but ɔte sɛ wowɔ akɔyɛ bi a ɔde n'ano bɛkum ɔde n'ano bɛdome wɔ ama wo ɔkɔ fie nso a ne ma wɔ hɔ ebi a deɛ ɔmo yɛ ne kyɛɛ wo deɛ no so ɔnka but ɔde n'ano ɛbɛdome wo aka asɛm a ɛyɛ akyerɛ wo tɔfe asɔfo no bi wɔ hɔ a sɛ ebi kura obi anya yere pa ɔno a de n'ani hwɛ a wotumi ka sɛ aberanteɛ ɔbaa wei deɛ woware no a ɛbɛboa wo anaasɛ ɛmmoa no ɔbɛdi ka abu abam obu abam sɛ nipa korɔ no wa mefiri n'asɔre mu titiri asɔfoɔ no bi sɛ nipa no a mefiri n'asɔre mu na obi firi abɔntene ɛsɛ ɔbɛware ne ba wɔnte bi da deɛ ɔbɛyɛ bia ɔbɛka nsɛm asɛe adeɛ no bia ɔbɛyɛ aka na wasɛe no tɔfe mewɔ sɔfo bi mekɔbɔɔ construction na meba mewura bantama presby asɔre dɛm papa no hyia me na ɔkyea me na ɔsɛ aberanteɛ wobɛnya sika
dan de me papa de me ka say me didi na temum trim papa ne sata me makobo construction wo asoja fo yi soro ha me na hu futuro data matali am de kwa asori aka ba ko white esoro white long sleeves ba ko e na kaki enu na Sunday bia nu na me wim na wo be ka che me se menye sika e de adwene na ba wutrim oh enti ye wo nkrofo bi wo ho a wo mo wo kwan so mo be se nipa nkuran ba wo mo de ya no kum nkrofo dodo boni kitua bia nipa no koye no wa asolim ne bonia ne se o bia no obi akonyem enu a wo mo de wo mo ano be bre nipa kurase ba Solomon hwe ba bia no ofri na ne process ne nye wo but ne product ne ye enti edurum ne bia papa no sofo ni bin mu wo kwa wo mo nkan kurasem sem enkyere wo mo asorema no mo ku asorema ni bi asori bi wo ho a wotib ne se Nyankopon kura yi wadom na wo yiyedie kura start a wan hwe yi asofo ni bia be kan ene akura we ye hu no ene ne emrante de ene ne mayo de emse bi kura wakoye yi ena ai na wakoye se nti yedie pie wa asori mu a ka wo be bompa ye no wo hye ni pakru nkuran se ei na he fokura ni Nyankopon ye na dom a bia wonya no ene wakoje bibi wakoye sakawa wakoye sei but nyame so timi sire nipa nti durubere bia mo kan kura sese mo nkire ye na duruma bia mo buya ba mu dodo de ya obi wo pa wo timi hu ya obi wo ho a o se na na brantie we de bia na ka na wo de bia ka kakraka we na wo de ba asore wo hu kura se na asore ba bia nka wo ye bibie be bua no bia obehye on kura se yiro hu ne nyame mo ye nya saafo bi wo asore mu anke yepe na wo bre wase na wo bre wase a wo be da nya wo fren sika no be da pie wa asole nim na ya nyim firi mu se ase de se nyame boa wo na wo di ya ase ye bone asorefo ni bisa na omote ase yedie ba ase wa ye bone se bia usane nkubi kura Nyankopon ayi wadom no opagya ka ase wa ye bone ye hu wa ye de ya no be si hu saa na wa ese yo na se yo but ebi wo ni fie eno de wonka no de na no aka wabra bo nyina aye de ase nti ye se ye papa no ni ye nuanom asofo se eduru brebi omo nse ye nkuran kakra eduru mrebi ne se niema ehia mayen no omo nya mayen dane se ye ba gina ba bia keka nsem a ebu nipa abam osofu bi anunti obi agya nyamesom sofu bi ne nipa kranka wo yare anya hospital na wo enti kada wo kodi bone wo de bra sorry de Nyankopon ntim but sofu bi betimi e preach abubu me because of say no be ohun say wonu oba bia na ba ma bi nam na ebu nipa na bam kura ma nyamesom kura wa say wa jai kura kwotena fi ebinum kura etu nkrofo sen sai oni boni bia wakoye ya tu na sen na bra ba awieye ya gude ni mu ase wa asori na bra boni nyina na aba awieye nti yesre ye fapanom ni enuanom se eduru bra bia ya no na edi nchini di makono eduru na bia etimi hye nkuna yi ma nipa bra bo epagya sanso ne duru bra bi nso etimi kuye nti yesre wo mu se ba bia mpo hwe ya ne binum yo mu se me de mi sentimi ka enya wo mpanimfo nko an ka bibia ya adwuma me srew abrante ababawa wo so ketekete kura na kan wo de wano e ka sempa ebam wo de wano ka semboni nso ebeba mu amawo na obi wo ho a wo hia no na ni di nkomo na obusa no chelena tese onim kwan krokro de na no kura be fa so kura kan kura nsesem busa no na chelena wo ka we ne nkwale o se na me de ka de me de yede o go do me wan kasa wo ho eno wa brabo se na me de me se ne ho anse me kosi fie enti wo de wo sifia na no yede no matena mu enya ana enti wo wanye sika ne so watoka papa yi ebia nkrofo de damu na no yede no madam no aso wobusua mu yedi abanti nka wo mpa na a eduru bre bia se wo busa na so oni ni di nkomo kura hye ni nkura se menua ebi kura bo ho so na ebi me de ka de me de mempe o efie de me de menso e se me hai dan hwan na odi nsem yiyi ne ho ano enti yesra manfo se duru mre bia yenkan kura sesem enkyire ye ho na boa yen obi wo ho a woda fom wo tia no na wo kan kura sem kyire na itimi pagya no na yeyian yen so edura no pa gina hwehwem wo dress na ho ye fa gina hwehwem ne bompa ye sire nyamza wurade na de me ho ye fe minim se ye de wo de be dom me na obi wo ho a wo pie ni nyina wo ba abubuo enti wo kodem nyina wo tumi se ne wiraw wo ene onam ti duru me bia yeyian kase ye mie ya no ne yen kan kura nsese mu ye yen so ya brabo so ne nyame kopon omwa ye
ni enya no me nsɛm na yɛ kangu yɛ nya nka sɛ yɛ ho so no Tofi ma no ato ta fe de ho ato me ho ato ai no asembo no po my signal mera something kasa me braço I was here for and kwasem ne say nipadua asem a ye ka no ano epira manfo on say ye yi obi adi eye wano asem ntra e ka wano asem a nkonkonsa bi a wukodi fa no ho a obie wano ka asem a enimu no on say apam no nti sa nipa we so obuada ana ne bakura hia school fees ana ne yiri hia konhoma ana ne kunu hia se oboa no osikam na wantumi anya amano a wano ade keka no ho asem nti won se yayi na di de nti a wukunu wontimi no da na me ka kire we wanum kasa time ubie wano a mpo atwa donso wo kasa mu asɛm a wo sɛ di abotre kora di akrokro ka kire be ma no wonim ye wonin teteye enti wobie wano a wo bɛka sɛ be ma no womfa ne tiri hwidan mu na wonwu ai wonum asɛm ntra etoda be ma bitimi bie na no ka asɛm kire ne yere wo bɛka sɛ be ma no yetu no fom adwene di adwene woni bi be ma timi to ato ne yere ho to ne yere ho de na si nyina to no ho o fra ho sa wo ye be ma ade na ubie wano a o makura ntimi mmewo anopai awie sa nwumre wutie me Sompa FM na unye obi a wonum kasa ehye nkurane a ya hwie ati na obi kura kopa adwuma no o pese obi bie wano keke aka kire adwuma wura ana waka kire nipa nam no so ne e befa na adwuma se we ni papa mo mfa no baron so wura hokọ ya mpese obeba be ya adwuma nti no wa hya ase ka no ho asembone ti amfa na adwuma no a wakatua ne bi beka ho ana etoda ya no kura ye bi aka asam akire nyame no nyame ontie pacho hwewanu yi wate na ye kumfo domfo afutu amede ma wa no me be kwa homa no so na fa ko be mienu miensa bi Sompa FM utie me wano ama wanya asempen utie me obi ano ama wanya asempen odwene hu besi na aya ne how 0551 931 931 0548 931 931 0551 931 931 0548 931 931 yano aye bie emfa ho Ghana ba bia wo bia wo pese ofre ye no se TV no kra na wotie wo hweye wo so lines ne na wo so no o pick fra straight away ye be fa obadade ehia me ni say ma enkofom ekofom a kasa bia wo pese wo ne meka no meti 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 eno ne number mienu a ye de be ye adwuma ofre baso a metumi afawo na yabo enkomo. Hello
Hello. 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 Bacho Temenka. Okay, me bacho within the be our frame free but some person be bolding so I have it. As a free. Okay. Ora Prince Mami Tio. Really, I'm a try to come now, you might need to happen and done about your friend minister. Okay. Minister on that. They start to follow from our station in the celebrity. So I have a number here. Now, we stop missing them in the car. They will make you stop missing them. I'm not on the same in the program. In the family, in the entire house, yeah. I just me that's it. Me dem team na o hande. I to see young kwan lo. Bibia. Hello. Hello. Why man what to say? Mr. Radio Dumo, but now so way. Radi Krami. Mami Tio, ya no. If I show much more candy and of course, which is a mamma in a care crown. Miss Bayano, you know, I come to me a minute. I say, we need the baby other. And so when you would turn out so bad, send the other night in St. Pino. Panama Bompire, my senior man. Oh. Already so Emma Wabutra Mammy Wati. Ya mama bi wo ho pa ma Mary. Se obi na no ka asem kire oba. Na obi sa ho se na na dwe ni se nipa no ofiri dua mu ana. Wo san so wia no wanya akokoduru adura na dwo sen kwa akoro no ne nada. Hey, ajuma na mra. Hello. Hello. Pacho Obama voice so mama why? Good morning my dear. Now what to say? Na ko pandom. Ya no ho asem na ye kan mama ntio. Yeah, madam for na ye ko si wona sente na owo be media no ka. Na anan to no gan. Na no asem. Ma be man si na ka kan ko to en de do ha ga ko. Ma ka han ka wasa mi ka me nyame tie ni yi pa but my voice so mama asem na wo kan no me interested but me nte. Me too clear. Me say asem ni de no kra pa ya ni mo asem de be de e ko yi e bi mo kra da please na na mo ma no asem ene do ma ko. Na me ka se me na padang ko ana me ko li na ni na ne na boy no o tia ni padang ko na no e du baby no e be ma no oba na o ton ko be wa ni no ko o ja na pre ko pa o pa he ko ya ni to ya an ka madam ko no ko lo e ku e piano ka fa ni ni bi e ko Mate me da se enokra ni say nkomo aye die nyina no e be se ka cho se hwe wa no yi wiase ati ubeye yi a obekọ wani mu a eye wa no ubeba fom nyema beje egu a eye wa no to da kra obi business a oye edidana no saa o ka mu biate na ese nipa nyina na so te wo se me se ado ebeduru aso no wo be hu se nye obi kura na wo se wo ka wasema na fa na so nye obi na pe wi video. Hello. Pastor, good morning. Good morning my dear. Pastor, masuma mo kan de no kwepa. Okay. Let's say
Manu ko yi ni kamera bi wa hu ya sam ketua. Sa? Me ma me ketua di no ona di ma ni aki. O tama me asam panti ma me free mo no fa me say ni sister na. Na me ma ne so oda. Tafi sare na mi ni be free be o si me do me anu so me do ni no pe se ni yi ono no wa se me free me tirim. Me ni me tuwa eu vou me ter uma boa, me tá finalizando and did na time si boni ti se o mo danka wa danka won yesa. Ta se me ma mi bia na no se o ni na ni wu na o ti me ya me ne ko Sunday enimele Monday anofa no wu. Ya se ni na ni dina we. Ni hu ne ne ye. So sama mi bia ti me ho so bia na dia kwa na ha na ne kai de me ma ni kuma no ne ye na me jai Ye no ko ya na se mo ye bibi me ko ai ma mo ko ya amamere firi wa me ko ka ma mo ya amamere firi wa so aya sam kutu anu mi onu me a me ya se ye tire mu fo. Wow. So kana mi bibi a ugura se mi sina ya si a ta samando yo man yo be premier ko disan. Monday and you man ko Monday eno wuye. Wow. Me da se. E wo sua huni. Hello. Hello, good morning. Good morning. Program I'm putting back to Kakra. Me ba cho o so senior. I know more the program there for Panama in here, but this is the first time. Me da radio asese de wate. And I mean Sunday we are going against Jam to teach them to learn the talk so. Ne say de waka ha. And then every the part is home. People didn't know to teach you a solemn quality of the different program. I'm a customer, then we have no Me da se. Abe wa kan se o. Wasi yan kwa ni TV ya so ni de ye. Ya chapo no nya so dem ni. I was here for 9:45. Mama ma 1 minute na yenko. Why? And then make us say be pon 9 cra but yes ho na yakọ ya free from am ti sene ya kan no yenum asem ka mu ya susu kasa okay efie ya susu kasa yeah bebia nipa dom wa wo kasa jejejeje bia nipa 10 ya so ebi pe kasa o ma papa obitimi kwan sa chasa minti ase e fa bibi firim ahonhom otie enipa bia no so etie nti ya yensusu nkasa mate na me de kwade de menhwene ho ni se anura me free mini o ma hene ya dubu ache ho food for thought na me baha wakasi nyame na de mbaha me be dru ye na be hia papa bi hey na omka asem no wo I think asem penipas eho oso woni ni nua ba aburuchiri ena o kan se ni nua ba no se opiska ya de no so wono ni sika wanya no o pese wodi besi edan oto asase si da no se ni nua ba ne so ene na asase ba ko bi da ba bi nti ene on fa sika no ma no na on fa ship ne car bi ne niema bi na o me fa asase no no bagana ena ni nua ba no oba na ba ye na ne maame ni nua kire no asase no na kwa me o se wasi dan ma na do lentil ena o maame wuye oni ni nua ba no ba ya ni nua ba ne se dan no a wasi ade asi da ayi no so no o mon koye krata nto susu wu a ne yire ne ne ma eni dan na wasi e wono na asase no so eti no oba ha no na o se that was Friday wakobodua wo ensu a yifi sa agedin memo no wafidie so wakogina nsu no mabodua na nora no ba ha se no na okura kusua o si na ye 4 o de snap ba ko so akobodua wo efie no
ani nua baa no ɔse ɛne ɛhɔ bɛdane amanfo adeɛ ɔse kosua no ɔde baeɛ no ɔde kɔ ɔse nkranza no ɔse na ɔse tachiman bosom bi wɔ hɔ ɛnɛ ɔkɔbɔ adeɛ kye a ɔse na tu kwan akɔ aburokyire na mbisa ne sɛ nti office mogya ate sɛ nsuo na efie ne dane amanfo a ɔbɛyɛ den mebɛsɛ meka ne sɛ nano asɛm a ɔkae no sɛ ne nua baa no di agorɔ a ampae hɔ bɛdane amanfo because wɔde yaw ɛna kɔbɔ saa dua no nti wobie wa no a nso ayɛ mmɔ nua dua wate na wobie wa no na wobɔ ne dua a ɛbɛku no asɔpɔnyi mami nti o na 1 minute ne sorry so okay aminko media no so kakra bi sɛ de sɛne net na si ayɛ to fi wasɛm no kan mfi aduonu na da hɔ ti obia ɛdwen sɛ asɛm bia a wɔkɔ social media akɔtwera to hɔ sɛ yɛ Facebook sɛ yɛ hen ya wɔkɔtwera to hɔ no mfi aduonu akyi mfi aduasa akyi ebe fresh asab na kan sɛ wona mribu kan asɛm we ya okay ɔmbɛhu sɛ ne ɛso ɔmsi kan wɔn nsɛm ne kan fa so di ɔmo agoro ɛwɔ social media no so mate medase minister good morning wohwɛ wanonum no katrema na ɛdam no ɛyɛ ade bi a ɛsua paa na katrema te sɛ matches okay wohwɛ sɛdeɛ matches ɛsi yɛ ketewa bi nanso ɛhye nwura akɛseɛ anaasɛ forest akɛseɛ saa na nyame ayɛ yano no yɛbɛsrɛ sɛ asɛm bi ɛfiri w'anom aba biara no twene ho mpire no okay kwame Tofi kete ɛma ya no mokɔ a wowɔ so a bi hɔ a wɔwɔ a sɛbe bi hɔ a wɔsɛ ɛyɛ awowɔ yɛ o menwu bi mu o awowɔ yɛ o Tofi sɛ no so tumi di nipa nya na da mo kan sɛ mo yanoi because me sɔfo bi kɔ baabi okay ɔbaa bi wapɛ bi saa ɔde ka wɔ baako wayɛ bi ma ti papa no minister saa na saa deɛ no kɔpie mu okay ɛna ɔsɛ time na wɔwɔ no ɔde ne nsa bɔ fam ka kyerɛ ne sɛ awɔ yɛ wɔ mu bi ɛna ahohombɔne ɛsom nti yɛnhwe ano yi yɛsɛ ano ɛdi nkyene di mako yɛ deɛ ɛbɛkɔ mu som abusuafo me da se pii sɛ wote sɛ Sompa 93.1 FM yɛ free mframa mu kakra ɛyɛ request a wode ba yɛ nti ɛne yɛyɛ ne saa de ama wo me da se pii utie kwa me asare aha deɛ sɛ sɛ wɔn na yɛ minister ɔhwɛ adum na bi trading ayi ɛno wɔn friends ayi trading mini ɛna minister nso ɛyɛ ɔno nso ɛyɛ youth minister anaasɛ dɛ youth and sports okay but I say on police I carry say politics in the mission denim ɛna ɛda so ɛna hwɛ culture ne hwan ɛna hwɛ so okay uncle dem me hwan minister omo hwɛ agric minister ka ho why ana ma dabi ma media ono say apa ono ni post no me kan mi nu abom education minister ana osan so children there ben the agenda said there be ana prof prof do na hwe finance so Ghana nye yie nyina firi omo awia for me da bi mi ni edit Tofiakwa Nyankopon kan ho me ma ebo a me ma show yi ba so no me ba cho owura yi ma Escobar boutique ono na ebo a ye ma show yi e ba so na chief producer na Alumbia enso ɛyɛ me ba me na nante akyɛ ono na ɔbɔ nwom ma ya ɔsan so peke course no ma ye na oduru suro hɔ a TVMC a hɔ no ɛhɔ nso hyɛ no nso sɛ yima ɛwɔ hɔ a ɔbɔ ekidom na ɔsane esi aha nso a Buffalo
ɛna ɛtwa biribi a ɛde ɛma yɛn mede wo gya me ankasa me nua baa me be ɔkyerɛ ɔse aha ɛyɛ kwan ho ntumi nka nsɛm pii menim sɛ yɛbɛsan so ahyia kama makrao